Sam na one na wadi wo nsam abedan no ye hwe na ye pen poma sibrem enya asem keto akra woko MC systematic wono na ache ho aboso na anwumire wo boa ama yako social media handles Facebook no and YouTube no ayebedi ahim ade atwaguo ewo eno to subscribe na se na afoforo ntie bi na wo hwe bi emfa free ho na wona wo boa ewo Sompa TV no David ene ekoba jese premo ena omoboa ama Sompa TV no aya juma enya asam keto akra eno ti no ene no katre obi na obi so enkanche obi se Sompa Asem Mpe Nipa no ebo no so pepepepe na Sompa TV no yedi ahim edi atwago ewo so ehhehye foforo ampanifo ede aba no kofro bonfo mpa ba maso keto am yipabre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni tifosuo menam tie adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bose asase so asembesi asem aba nyina wa santimam se Ewurade amane nsa so ewa Asem Mpe Nipa dwumadie so eno ti ensem bia eye asisisem no so de bedan ya ye be pen pomasi bre na ye de ama anya asem keto akra omra samwa enefie na ye bojaye na ye bojaye ye be cha ye nwan mo hwe yen okay ene wo mo tie yen ene Nyankopon aya de te se de wo ka se nyame ama na wo so ene kre se edu ene fie se ya na sebe ahosepe ena se yenya na ye de na se so kese ma Nyankopon because ono na ho ya na bedu samri Oforisuo nya yize sa o wonim se na wotwe mu da bia no nsia ba obi nya na mane obi nsu nya na nkoso okay no ndubo a te se anytime bia babo bia obi nya na mane obi nya nkoso di ya na Nyankopon so hwe so sa fiti adwa da besi sa mre ya enne manfo bi akeka no mabomu a se na bibi frɛ no ahwe be wala je part-time o se dan yo enne no nam kwa so e ba ne nyame bosofo be ipoma kwan mu ama nyame akasa nti Oforisuo ye de enka se akakra ye de ye de nyame aye ya fa na sa na minim se afutuo gagam de mani pa se ya kuyi o chine weekend ya ni pa fansha na dwen mu se nye memenda kwa anye baako why bibesa ba tom susu fa memenda mo kwasiada enye baako why nye kwasiada kwa de di anim kwa na kwasiada why bibesa ba nti ya tobo timawie wo de mawie enkomna pa kwa bena oh bla ma joy bijusu oburu ne mpom te sei twedi am Nyankopon basa ya dom me hu yankasa ye de nyame ase ene fie bojaye oh nyame adom ene madam fubi o Belgium ofrem ya che ofrem ya osekwa ha ko ye ne mbutu mai de pa oh ene o de nyame ase me chia ne pa oh me chia pa bla. This is Sompa 93.1 FM. Pa te bla me ho ye boni bia nim me ho den se bon grace ani twro konkro no ti apostle so kanda granka nana eseye sese ho ye hey bibia boko de akakra na ebe sesenye oh da bi o nana maka cho se ye chen bebi nso chen ye hinti no de nti ma wo bu sha senyesa na me chese ne de so ka se akaka na ya me ne ya dwen enenye o okay me na me nwa no okay anuti ena ye bebu sase empempi no ya na emata ka asembia ya na ahudwiri papa wo baby wo kwa wo bebu sa no se ebia maame umfie no konkan kakra enu nti no dabai enna bia wo bewade obi wo so kra no a wawade na so no bibi nti no awade no agu na oba no tumi ka se me de akomitrim o awade akomitrim na enemi busase so oba ka sa awade akomitrim a ya na ekwa bi so no ya na de na wo pa akere
se awade akomitirim ema ta kasa no se awade akomitirim ya na ahudwire wu awade akomitirim ema na ta kasa no ema de so ba kwa show no a ya na ontai ente ema no mpie firi na no ema no tumi kase me de awade akomitirim eno ye musa se eno de kasa pa no omna samoa Oforisuo me da se yanchia oba Cynthia ene awofrema no maame Dora wo US mem samrei omote ho den Oforisuo so program ya ma abrochefo no omo re nkokora wo debi I do that time ya unse omo maame no papa ni wo ana omo abusua na bi ni wo unti ni komo wo baby ya eti ya chia wo mu na me ame chia me sister nanampon ene antejo Joyce me chia mu nyina wo Hamburg Germany Oforisuo wo se oba se awade yi de media committee media kemenya me de menwari biem Oforisuo ya hye sa de we nso pa ene topic out there bay adika kan mrebi na migusu ameka se Ghana ya wade accident wo mbebre Ghana ya wade accident doso awa ya wade emu implications na doso na won let me for fele bebre ntimi bebre afeli awa ya wade hwa ansana ni padasani wo se oba do de enfa oba nya example oba ma kasa pa o mutaka ansana oba be kasa wade o da from me no Oforisuo akomitirim hwa ewiase na ti no awade bia na ye ko no ye nkosa rewo gogodi arewo awade ye nigie ba ye ne ha ya wade e mpipa gro accident wo mdodo ede ne beba sesabi ye wo bi wo ho asebe mpred Oforisuo ni kun atu kwan na ni kun tu kwan no na ye ne de se ni kun ko me na meka chawo ni kun ko bebre kura de praye ye akwa wo firi mi so akodi bible so mi awurade ebe kura nka mane ma edi ntira anije pa wa wade mpa no onya bi da ya mama no mama bro na sa no mane firi tete hwe ya nananom ne ya nana ba ne ya nana ba ma no etu kwa akura ase ekoye kokofu Sompa oho na asem ne start free na mo ya nananom ma no na wo mo no no mo nya lazy wo no ma bi ho na o mo ska asem bi se me manti na o mo sum so nyaade e ba nei ba me sponsor wo ba no de ne yakwa ba me sponsor wo ba mo ba okay no wo wadwe bi se obi ba na makofaw ti o makofa na me to aduane ma wudi e na me hwew ti de me pe na me yaw ha eni ba bi asada so nim so oba asade a oba kofo obi baba no an asade na trawase na kokotobi so nim to na meka no kokotobi and they no send them credit no minidi chop money be any no chop money ne kokotobi I'm not saying say me chiro bi kwan emom de me chira say wo be kofie be me kofie akwasra wo ba ne working say ode ko ne nanum asem ode ko no e different from say obenya oba no no oba ne te na asesa e die nwa man be bresi apene obi ti nanim man ne yire da besi ne obi ne yire nsire da besi na me no ka say wa one so many years say kasa wade mu enjoyment pa oba na nya da ezo opia bonten a no wosere opia bonten a no wosere emamba bebre wo fia no mu hu omere no ana mo pon no mu ko fia seven prejudice ye beka ne say ya no bi beka say e ma no say ya na edumre bi a ya na ma ho hiesie ni ade nti ama be ma ko fia na seven prejudice ne bo oboa obi wo hon ma seven pre odwa no aka nkyere wo bo ne pu no okọ do akonyi na bonten bi officer do anya na bonte na sumbu che oba na ofie na sabin preduasa wa wo mama wo no
ya na hu sesebe watete no sa de okohu no no e wa bonte na onya hwe ma no na oton confirm ne terapia ma no wonim so somebody che sabe na yiro TV e wrong ofosu tiama nne bema bi ti oba bi ti awade ase efie wotima mpa ye kama efie ne ye kama bi bia ofie kama nanso osi apene e wonimu enu ti sa kasa no se abeko so a obie no asebe mpredwa so wo oba bie no asebe mpredwa wo awade ase a ekoyi a ofosu obebo ni kru kwa adu e oba bi da enye possible sa na adenti de enwa man bi wo asebe mpredwa sa omutimi gya ba bi mi kru de metezo wo boni kru din no wa sorry ya na ye nim se sebe mpredwa sa dwane gufie mato amo gufie kasi fie no ma chese ade bia pa bia ofie bate du me bia enye no nko a o ofosu du me bia enye no nko a ma me kasa asem nche mama bi hwe oba bi wo hokora na sebe ne ni kunu sisei se wo se twetwe wo hu bi da nante o ja kwa bi ne sire ko ye o ja kwa ne sire no wasira no no se manfu asema ba manfu o sire twetwe no wono ko gira ho ne sire ne ba ku ye ade ne senye ne sire anu no se wonim wasire da o ebonyoma aha on de bia wa mu na nti se manfu o sire sa no gira wa o peso o ye bi nanso onim ye enye ni su no to gira wa ku ye na we oni jata we na ti sa se de we di be na de be ma no se de we se de we ni din ne baba ku ye se ko se na wo kan se den yo a true time ofosu be ma bi timi so ne yirim adapatwa be oba no be kom asem na wo twa na no wo ye obi a na mabonte na koti asem mu a akwasi eti asem we na wutimi do irata ma yiri so obama bi pia bonte na obase ya ne ma hu ne se ya na nkura ne ko wura mpase che se bonyo face odi be wura fe e wrong me makasa so me se one sex awade Ghana yanka ho adenti me se dia make an win because be man no worry no seven predators and ma me ne sister bi oti o masam ba mi wan so ba na hu ne street no ya wo ne kasa ya na wo kofie no wo tama ne kasa na o ma me nya o sister gina wo e dia sam na o kasa na o ba ne ti ase ya fe de o ba ye otanfo o be fa o ba ne so o ba be ye otanfo dia ene ma o ba ne nam ba bi panifo so o be kuma bo tro mo no ko dwa sasa do de man fa na edai ne mnante sam ne nam ne kwa ya ase wa kofie wa hu nyansa member bi kofie a the way o be sia dress kofie de wo sini na se kasa obeche kan nsaku na chi yo tese ope wo ba nti na be man po ba kwa wu be man be wale oba wo de ni bibi Ghana ha ye de noma bi na ware ba sa oba na ye de bibi ware no wo wo ba ku mienu miensa na de chronic free na system wa ye otanfo ti member be bia so okra obo no ahuri obo pa no ahuri sa no okra te na chese bibi ni free ho po be ja wade no mama ka sem to fosu hwe kwakuna we ko ba ne sa ehimfa na ya hwe ye na ma awade yi wakono minimum o me da mama ka sem to se me da memo no ma bebre wo ba ho me pe wo ba one oba seven predrasa o dress address na dress bia na dress dress me favorite okay me mpa wo ba o dress kuntan me mpa wo ba seven predrasa ye ko ba bia ansa na o dress do ami u kasho akra ne wo fie na ye okay me pe okay oh yeah sa fena jom yentam yanko na me ko to drop makoyi mentale no it yes say ono ne dress na ye ever ready na che so so di ni woni ma me ka sem cho say do maybe o baby one casual wear o ko party kwa no sa casual no eduwachi kwa we otimi kodi first okay dress nye kuntan it is be ma tu yi dress ni free wade he bi na so say one dress we oba ne ho fe so onye oba ne ho fe ni suban ya wan ko even kwa ya Osei onye oba ne ho fe ade bia wo be ma no pe bia no oba ne wo bi obu ana so the emphasis or respect you good okay or service you good okay aduane o ye ma na aduane mu ohwam ye aduane bu ohwam so nya the tasteless wa ku se na aduane na so wo mu ahodo mi wo mu ahodo esoro na fom sana make a show okay so ti ase aduane bu o tasteless
Oh, I aduane but e gugu ani mu a wonte hwe. Oh, empa so aduane bi so asabia akọ so nkwaye. I know what is the person chanasi. Nemo munya sa no ma we nyina. Masa, eso kokoto dwabu kacha rade de me pen na e da men sa kan. Wan ko heaven kura. Men na me kacha. Na za heaven. Ko na se ne wo haya no heaven. Ah, ye nyina na haya ne heaven. Na da one na se sabin pe we na me na mi. Na se nipa da sani bi anya bi. Na kuma so ade. So atiase, wo kan wo tenente. Kokwa wo tenente. Na di na sabe obaba you sofo sabe wo gira papa so e preach kuta bible ni twa konkron na so sa de ntimi afa ni wanya na ade enti na meka sa wade wo mo ma I friends adua na ba mo wale mo to mo boate tobo na fa de wakoma pe ti ni nyankopɔ se mema de makoma pe Yehowa mema de hia onyina kwakuti se urade de oba na honama kwa no ene na dressing no Mami kan ni nyina mawa heaven wa ko bi kura wa wie na heaven na wo no ewiase ni gie no so atiase wo gie a na de nyansa to enkofa de bi a wo se ebi mu se we ye nurse nti me kwa akofa nurse obi ye teacher egrasa bi a na sika kakra bi a se bebre ni nti obi bebre wo ene mema ba no wadwe bi se ye se nurse fo wo mu sika bi e ba nti enu nti wo pe nurse ni sika no dia no dia woni na ko nursing training no ni ma me na de ne ko ye sanete etu wo sa adwe na eduru mra bi hwe okosa wade na sa sika na nani da so no osese na sa ma na oba na ba ne tamfo obata nani sa o mo ba ni nya ni jeda doko boni se pa no aso okra na watwe ne ho etu okwa abonte na okonya obi a 7 previous wotete mani dia sa time na oba no onfa na nya hwe kwakunti ekoba ne sa dia na se Ghana mema nyina kumnya omma o makoma so ade dia ka heaven bia ni ho masa heaven dia me gina hai minti mi nyina nka se me tu nyankopon heaven atu agu ba me pese me kire se ogudada man no man kan man sign ana wakasa cha wonye nkare so man ko ade no man si wo mem musanza akwahye no watu aja togu kwamra togu wo baba togu ase wo baba odabi ye nyere sa odia watu ebedru so kasa me ye nyenu so odia ebedru so yesu ho asem nti ebedru so yesu ho asem kwaku yentie wunim yesu okofa sa asem ne ba de hwe se yesu ho asem ma me kasa mo yi afidie wo so yesu nya wo ya wakata 30 minutes tie e de na oka wo host edu so ba kasa 30 na ka chese have ni o and Friday do so ba kasa 30 minutes have ni o odifo togu ase odifo togu ase asema o kaye o mo so be kasa so funa da kasa na have ni o I don't know ba da so se bi etimi tie wa akwa bi na to so fo na ye for sa eti ma me kasa mpa se ye bo nyankopon di wa enya mo dia mati ba un frère ya na stop that odifo me as a pastor odifo kwaku ya kenya nyankopon asem kwaku di sie no mayi na frim wa kenya ni asem ne dia odi sie no mayi na frim eti ya pesa me kenya ne se tie ye wo bi wa me di ka se obi wa wo ye sofo sanke ya se woni wo yin nate na sofo no bi nim makwa omo ya hye omo yire ani no enya asem ketwa chese wakonya oba kama bi but Bible no wonim ne wom pa kwaku fasi ma ya Bible no wonim ne wom pa enso edu mebe na omo di buga esum ne shan ehia ama ne yesa ayade bi awiase no ma de pesa me kama me nwa ti ase ne se heaven asema me se mintimi nyankopon heaven emfiri wo ne mo de pesa me kire se nyame de sa no ma bia dum nipa se wunya oba o respect wo de ne ko ba bi kwa wo ba man kwa wunso na tade shem ye kama me na me ka che wa ko heaven kura ya oba bi wa de ne ko nipa mkura na ye mhye me yiri me de ne ko nyame ampata na me ko kasa na se mo ba bi ya mama no e wo nipa mu no nti usu okay kwaku di wa no sie no enti de me de ma no si no sebe awade a emma wo ba kase sebe mpraduasa me ko awade a me ba yi e de awade na ma ba ma be hu ma dia abenesa e fa ni firi enwa mema no sebe mpraduasa butaya wode ko pe wo ba nkan na oba no hwe ma me ka sem kire oba mo na mo je firi ne ho ko wo ko no so ete se sebe mpraduasa wakoto sebe o aboa kraman so hwase ya ne ho anika pa wo ba nyina na opeke edu time a
obenya heat na obewo no ne wo free sa system nim eti mo na ade cha ade esa no nipa yesesa okay eti se enese ye kasa asem we dia mesraw adwen na wunya ya wo de kofa wo ba no si etima sesa emfa wo no oboni bia wudi na bonten na meka se bi munim adwuma wo de se wo beko abonten kra na wo yira wawa ne de enjoyment cake no a ye twitwa no mani ntwa bi okay mani ntwa bi okay kanta okay nana me da se na ha se di ayi dede no kra ya mama fi wo yira fi yeah because ni nyina ne se emma wo kasa bia wo tai kasa me ankasa dia wode ewura mitrim me de ka me nware biem afono me sa kasa no ewura mitrim no na ye kasa bia me pese ye hwe because ye kasa bia ma pepa ansa na obanka sa asem no na chesa range to mampa because emma pe aware chen mema mento am asem no so no omo asamwa lady bi ye adwuma wo Fidelity Bank wo so ame ha ye friend Vic wo se men kan kire wo se wayi no wonsa abode wo ne honom nti maka no no esese mehwe se mo this can beba anya sa obadwen se bia maje ahye me ho na wuni me se me de sebe enye obi aburu nti na me fefesen sika wo me ho ya nana wadaroma sa sem we no ansa na obambie na no nkan oh yeah mama ye bo sika wo me ho enye obi aburu nti na me fefesen nti ono so maka ono so ate no mfam na me fama no na wo ne nkasa na enye confirm yeah yes for kwamna me nwi because last no ma lunch yako asem we no ho eduru ba bia ansa na obanka sa asem we no na wo die wo hu because ema power che mema pa na emema bi tumi ware obama sebe ema no aware ni ko mutirim na okope oba no empanifo asem mo ka say fidie yi abo ani sunko ija no so ani sunko na ye no kre okope oba no ensem a woka kire no ne ade no na eduru ba bia bonsam wo kwan wo fa so ode ne niema mebrebe nana wunim we be ma na ware a waware awie no efi 1 year 2 years ekro no e na sebe ma no susum na so tumi hia wo ba no ho fa chen wo yere he ho fa na bi dida bi achi ho fa no e bi dida bi achi obi tumi ka kire say the whole world me nkwa na me yere ho fa eno no ya na e dia memmenmfe ka sa asem no e di prezi ye yere no na okwa ware na okwa ma apɛ no anya bia na wanfa wo sesuo ɛna mema no so bi dide ebi achi ɛne ade eduru baabi na wo ware wie pɛ oba wo nsa bɛka no wo wabra bomu no in fact na saaba no senka wono na nka wunya no ware ya na nka wo pepa nenso babia nyankopɔn bɔ mpisi na bonsam tutuku bi wo hono mo nyame bɔ mpisi no ne bonsam tutuku bi ene kra na me ka chro no betumi aware awie afi na ma bi ba wabra bom ene ade ena wo kra na duru ba bi a wo se ye asujafo pen wo ye sujani a e ma wo hia wo mo ne duru ba bi aware a ene ma wo hia wo mo tumi say yes difference wo na obi tumi hia no wo su ye so aware na me se ma aware wo so ka wa we na me se me wale ni pa ma wale dade kawa na ye dade na sa kawa na me ma hye no e hye wo mo a be ma waware o hye kawa no e ya na ma pe wo mo chen me ma o mo hye kawa e ma pe e me ma o ma ware hye kawa chen e me ma o mo wale ye ne o mo ma ware nso no mo hye kawa no kwa na me ka chro no enti oni wo ba wo ho wo ye we ni ode na ni hwe e na me manti e na nkola nti all because of say e ma power ade oba pe no ope ade a oba e ka so ope no emfa ho se ahia no anase owoska na ope na emom se eniema bi wono na ekoso na se awale ne fun oba de obeye ni bi onwale biem nana hu se oba bi wo hono ne kunuwu oba bi wono wo 40 years 50 years ne kunuwu a wudi agro onwale biem ekosi se obewuo
ɛma wɔ saa hoɔden no bɛrima ni saa bɛrima ne yiri wu no 100 years koraa na ɔdi agorɔ a gye sɛ n'ani anhyɛ ɔbaa so ɔbɛfrɛ no aware no na ansa na ɔbaa bɛka sɛ wei mempɛ bi mu no na kɔ ne tirim bɛrima bi wɔ no mu a ne nsakyi yɛ den wɔyɛ stingy ne nsakyi yɛ den apart from akɔnhoma ɔbɛbɔ bɛrima bi nim sɛ maware mabɔ akɔnhoma mekɔ fie metɔ biribi akɔma wɔ ba no wɔ fie obi nim saa dabi obi nim saa o ɛna maa yɛ nipa bi a ɔmo ayɛ sɛ nantwie sɛbi ɛmaa suban bi ayɛ sɛ nantwie ɔba bɛtumi ahwɛ wo diin nantwie yɛ aboa bi a wɔhwɛ ha sɛ kyɛn na sɛ oyi n'ani fi ɔmo ayɛ dan a wɔnhwɛ hɔ biem saa na mmaa teɛ ɔba bɛtumi ahwɛ wo din deɛ ɔbɛyɛ bia wɔn kasa wɔnyɛ wei na wɔte ho na ada ɔbɛka sɛ wɔn fi wo biem no bibia no hɔnom a bɛtumi atwe n'adwene aba back sɛbi saa na nantwie esuban si teɛ sɛ wɔde nantwie wɔtwe nantwie a wɔhwɛ wo otumi hwɛ hɔnom wotumi kwan no kɔn sɛ still ne ho ɔde ntina still wɔhwɛ hɔnom na wɔtɛne n'ani fi hɔnom a greda kwan tumi fa n'anim kɔ baabi a first na wɔhwɛ no enti ɛmɛma yɛnsua saa deɛ wei suban a wohu ɔbaa no woda n'adi kyerɛ no ma saa nneɛma no ɛnkɔ so sɛ ɛntumi nkɔ so nkɔsi koraa no a sɛ still wotry sɛ nneɛma bi wɔ no mu a wobɛyɛ nana mede me nsɛm ne bɛwieɛ na ewiase no koraa baako pɛ maka saa asɛm na mesɛ kan biem ɛmɛma a yɛwɔ Ghana ha sɛ yɛ dodoɔ naa no ebi mpɛ sɛ sɛdeɛ ɔmu suban si teɛ no saa na ne yere suban si teɛ me nana wusu yi a meka sɛ sɛdeɛ me suban si teɛ me mpɛ sɛ me yere ɛbɛte saa da nkawale no ntumi nyɛ adwuma abrabɔ bi a mebɔ no sɛ me yere ɛka sɛ wɔbɔ bi a aware no nyɛ adwuma na ɛmmoa me nso so enti nneɛma biara a yɛyɛ no yɛnhwɛ no yie bɛrima nneɛma biara a yɛyɛ no yɛnhwɛ no yie na ɔbaa ɛde ho mepatwo ɛno ne yɛ yusu story wei ataadeɛ no ataa no a na ɔkɔ frɛnde bɛrima no ɔkɔfa ɔbaa foforɔ a kakra bi a no ɔma yɛakye ɔbaa no kakra bi a no bɛrima no ama yɛakye ɔbaa no a later koraa no bɛrima no oni baabi ti ni sika de kɔ ha dɛ ɔkɔ tena ɔbaa no so ɔbaa no saa gyew ne fɛ so o ɛnsɛ duru baabi no ɔbaa no sɛ ayɛ dɛ afono me ɛna nana wo bisa ne sɛ enti sese bɛrima no ne suban sesa koraa enti ɔbɛwale biem anaasɛ ɔnwale biem so ɔte asɛm ɔkae ɛna ɔmo asɛm aka sɛ awale wei ɛnyɛ yie awale wei ɛnyɛ yie okay enti mesrɛ sɛ ɔbaa kɛsɛ awale wei afono me akɔ me tiri mu a ɛnyɛ kyinyeɛ da mɛnyɛ kyinyeɛ da ɛyɛ maako ɛna sɛbi ɔmo pɛ wɔn bɔne ɛdie nti bɛrima no yɛ good kora no ana ɔpɛ nturo bi de ato no so ɔbaa bɛtumi aka sɛ me kunu sɛbi ne ho ni hɔ sɛ ɔbaa ka kyerɛ ne kunu sɛ ne ho ni hɔ no mo abusuafo ntumi ka nkyɛn so ɔnkɔ ware no because yɛde se kan ne kɔ baade na wontumi nkɔ baade abrase kan kita o sɛbi mpɛdu asɛm ano susum na so yɛde kɔteɛ ne wale nti sɛ kɔteɛ no sɛbi ɛnyɛ adwuma a na ɔbaa ka sɛ wei nti mintumi nwale bie mu a at least ɛsɛ ɔbɛwo ba ana ɔbɛyɛ bibi ɛne adeɛ so ɔhu enti ansa na ɔbaa ka sɛ aware na komitiri mu no na akɔ ne tiri mu ampa na na meda ase pɔkɔ bena bla wadaworo ma ɔba nti heaven timi enkrusu wadaworo ɛno nyɛ topic no me ti ase pa topic ne sɛ me ti wo ɛma ɛtae kase awadeɛ afono me we deɛ akɔmi tirim it's not about having asɛm na yɛka ɛyɛ obi asɛm a waka de attach na asɛm ɛntimi ntaake no matia bra yɛnkɔ yɛnim bra ɛma asɛm ayɛ a moka no dodoɔ na no meyi nsia pɛ na mede ɛde asi na wohwɛ ɔba obɛnya bɛma mu gyidie ɛde no atena na yɛbɔ bra na brɛ ne mu no mfa no sɛ bia yɛsi fie
ya tena se ablabo nim abu se so be ma no na afi wo fafa nkora be ma no e fa nkora ti ne yire ne kwotse se e bia be me okofa akora wei oh na ne yire abekasa ache ni kunu atoso baako atoso mienu enya dia wo chai e basa na sometimes obetimi trase na wodi ya nkakrakra miura akora ya okofe wosa ya chi first one ye go ni mase but stay what's a sunya akora wei esa super say etwempramate set say jai enen konkoda ebia beba wo hu no no wonnom nsa afi bo wan se wa petru anum se prekope otomu tintan na afi se bio ebi ko babu ko na hwe akora gu baabi ni ye mondede ni ye guru no ho ni ogu ne mu ase na se bebe fi omu na ase na se be omu ne na fofo bia e basa e ha be ma no e ha oba no etimi ma oba no ntimi ntrase de ko baabi obefa bia oh sister kafiro na no kuru pa oh o brother gatna wan se bo no ne atu ni din ani atu ni din oh na obefie na obesu na no a adwane ko de kona no ya na wura horo ti samta to timi trase ka se awori kan be na mewura mun awori boni be na mewumi nko am kofa be ma odididi nkura minkom kofa be ma we ko wi seni be ma ni sa ha no wo bokro no no wo bo ba na sum wo wia de no wo wia na yire koka o buru no de bia ne ku ne yire be kase bia no wo pia bonten o manten ne yire koka se oh mi wura ya abrantem ne ne ekom wo hu oh no ne se kwhyira ni ase titina nim to so kura gu no so di dina tem ko hweni ba wo yoba wo onfefo man oh wo di obi etache no gu ne nim ase se na brabo eti basa wo to no a na wafo waye mre brad ye to subio se wo ne papa be biri ko kwase ana kuba ye dua ana banchi bodie na no bayaba na baya saso kutuo ahye ede gu kam ye koton skan godi be ma honuma na wo de ti ye adwamase fani yonko ba obi na no koka ni ye sabin prebiasa obato hu ye pa owie wasaso pakere niema ni opie kodi be na wotwe akohoma ommobi ofofon fe na wakeka sabio nkwasase no de akere wo e basa oba ne te honum a osu na titru pa ye ne kogina o manipa enam ne so ode sa be ma ne ma no okakoka no yi mi ma me ne de oba be ma me ami hu ya mi papa mi hu ya be ma oni ni be gie ne gie mre bi na obesi fie sister Cecilia wo Belgium kafra wo huna mani be ma tima gine fie de koma ne mpra 70 good years she acid de gunu so odwane wona wuma mumienu ewiase nye de eti ebasa na be oba ne trase na so odwene a bra ade bi obeye bia ye nesuo osini ma osu odwoba nche osu bra oto di obeye bia wo se dwa ya osu wonam kwa oni ni je woni pedue mu obodam no nam akese obewro no minfa ba kontachi obabi timi yi na kuma mu na adwe mu boa be mapa Poland sifie peja kobrane de kotum obon se kobrane na kofa obasa bio anka onru ne yire no onru no na koto oba na kasampa so ne bashi te onu ne da iwu atofia kwa wo se ekum sunsun boni ekum sunsun e basa na oba no wo se na brabo se owradam wo pa na wo hwempa no na wo hwe sabie ebia na oba nentimi ana oba ne bia sabini tin otutugo pa ono susu no bra otimi diaw otimi su ama ne bra hu no ho timi bia na ka se etimi pa kwa bra ye bo ase mepe manti ase o masem wo sempe manti ase makofa be ma wuzu katakaka hwede wo ya me
Kwakwedu obodi na kasa. Bodi kasa. Bodi wadawroma. Men kasa. We ko do tutu ye. Obodi na kasa. Oh yanko. Yo bi manu si o. Yanko. Kwabra yanko. Muso. Kwabra yanko. Bodi wadawroma di manu. Yanko. Oh. Kwabra first na. Aye example fache we dey fache. Oh. Oh, nye chiasem. Okay, Abrotia. Ofoso be mama yanchia yetiefo ne yahwefo nyina na ye na wo no mo ase. Na ofoso be ma empempi na no. Emma wo hwe na ya na ye do a ye free akoma mu nyina na ye mudie mu nyina na ya na ye de do be ma. Na ansa na oba beto nanum tu aka se awade we se de afono me no na che se ebi akona ni papa ye na yenka ne se ebi a bema bi ene oba bi etna ye e wa ahyase ne fefefe nso no wa wonim se oba ne bema abrabo akwantuo no eya na ekwa ni mu ana ne madodo na esesa wom ebi kra timi ba se sikasem anasa ahokyere bi etimi ebe fole mo na eba ne saa ya na ema ewo abadaye bi a ofa bema na odo ne firi na komemu a ofa bema ne se ne papa ne nua bema na danfo bremo anase na ade nyina enti ya na odwene ne ho osa ya ne first son bema bia ya oba efiri ne mudie mu nyina edowo no ofa o se wo ye na bakant no eya na odo no ewo ho pa broso na ahokyere eba bibisa na na se frustration bi ehya ase yi ni ti a ya na ama oba no odwene mo enfa ho se bia be ma no kora kwa adwuma ma me yi na di no oba no dwene ho mo eche be ma no enti sometimes no oba bi timi dwuna bia ne kunu ba no ho kora no ka se me de me ni ani je bia wo mu a be ma na timi ka sa de enti me de me nwena na eya na mema ne ta bisa sa akosa ne pa nye se bema no wonwene na so no ese no ba no akoma pa ne wodo a odedo wonti no eya no wagye bema no haw nyina de aye ne haw enti na eya na basa no secondly obi wo ho nso so a oba hu se abrabo ne nkwa animu no na yafurumu aba bepiem se oni bema te se okunu na se oba no onya wo se pe ene ya wo pe wo mpe obema no wo ho dɔ no machemu se etu ɔdɔ na ɔba ne de dɔ no machemu mienu ɔde fɛ kwa akɔma ne ba no na fa nso so aba ho eti attention a first pa na second no na ɔba no ɛwɔ ma wo ɔdɔ a no ɔba no ɛwɔ ma wo na nyɛ sɛ ni ho biem na nso na se machem ɛfɛ kwa akɔdi akwada no ho fi sɛ ɔba bia no sɛ nyankopɔn yɛ nadom na sɛ ɔdom no yɛfunu mu aba ɛyɛ na ɔde anigye bi sonko bi ɛsa aba ne mu enti wunya ne te se wo yire na wudi nkan ware no no e wa ahyase no munyina mbedi madanse afa mo da kolampo na mattress no akwada ne da akire ba wo se wo ba no na oyire ni mom akwa edare nani e de akire ba no ode ne nsa ato ne so wo be wo se be kakra na akwada ne nsa hyehyɛ ne maame no fu ho wadi be 2 years 3 years ho no na oda na ne nsa hyehyɛ ne maame no fu ho wa bele wo se nkasa de ne nyina no oni wu nyina na ese nketwi sai no afa ne boyfriend na akwa akoye ne ba na oda ne nkyɛn no enti ne mma ba ko mienu bi ya de toso miensa no so ene sa wafo bi wo hɔ a ofosuo omun kasa ni be 2 minutes e wa bla argument kese pa na se ebufuo MPM wo be hu na bapeja wo hɔ enti nkomodie bi anim ye wo mema dodo wo hɔ a wo be hu se owo fie no ne yere wo hɔ a won sere no aka na ni mom asisu kabisi enso de maninya your friend say credit in free obi hwe obesre kwakwa basa no oba ne te wodin na ohwe ni say anu aye eti ne ma ne bi wo hɔ a se de esi ne mema ne te no saa ne ma we se ne be ma ya na ente se saa ne biem na ene se de efficiency 5 no eka ye no o se emema mo no mo yere mo na so ene ema na ba beje saa de na fa ema do emu oduche emema se ba se ye ware a buro sokola ya je wodo na fenti no na omuna Samuel ka se ye nananom na omu ye no nim ye nananom no kan tete no ohu na enema bi omo ye no odo ne wo ho de na so no enema bi wo ho na ehye wo nom so buro so
enso no omu ntimi fa ba bonten na ekire ba ni mu no na eja nyansasua kakra ba mu se de na me kwadwene be ma ho aye na me mentin me tena ware na se aye yi na say eti niema bi wo ho ati me kɔ oba ni mu ama ne hu se afa krampo de me mena de na emini biem oba bia wo de odokan yeti aware ase bia no opa akoma koro ba akoka na koma no ma ne ye mienu sabi niema enya ensemfra be ma ne be ye no ode enugum na se ye ma se tu oboa obekɔ heaven aba akwa fa Yesu Kristo aba oba no onware bie mo da eti ofoso de ebe ma oba sinebo atu na no mutuo aka se be ma we se pa de menye be se eniema wode aye no ese ya bro so oba bi wo krampo na okwa ahu kire men kwada bai ka be ma ne be so ne mu kakra bia school ko ma wode wo ka pa so no be hu na no papa no ahwem no ode ko eniema bi wo ho obetimi aboabo na kakra no oba bi so krampo wo a ne kru na nya san so no oka asama na so o kire na adwen wo fi a wo se oba wo adwen yesen e te sa ta de ya da oba wo se wuntimi nhya me so be ma ne se bi wo bo ne brafo bi krampo na wuntimi nka na asam obepe ne ma all right e ko on fantetel no de be fie wo be hu on fa ge ne mafie krampo na wanim e mema ne bitimi efre wonom girlfriends e wo wonom yiranim na yira krampo so ache no krampo na ode anu baba be ma abato no wasa kagagum yese yi start ne de nka onye katashe kakra na nka kire no ontwa so afi wonfo oba ne hokora wo so oba ne se wawo e se no nufu na tiagu se na se wona bi krampo na wawo afa na se wenti na te se first pa ne biem e se meka se bia ye ni CS ana se awonti na fu aye kutu e bia stretch mask kese enti no stretch mask abegugu no ho enti abaye bia wona na nam ho afa no wasi so fefefe no na ni di nachi na so ne yanka hu se sa wo ba na mema dodo na no ya wo mani di wo machi wo abonten wo se wasra kama na ni nwa wabɔ na gu ne to kama wo ya bibia kama wo kasa be pacho because wo na wo yisi kama ne to aduane di ene saa ba ne nkotena dem me ma na wotwepe ana na wotwe do yanko akira bosome mane nsi wo niama na wo boxer na wo kotelete a obepa otu ye na da bia no ebi a chinchini mu na ama na moamoa na ebare no eye no kure me ma dodo na wo mu ni adagye saa ene ma nyo mu na esi nti boxer na okọ private abo se oni adagye a ode ne nsa ba ko e ka wo ne trum akwana no wa pepa toilet ni nyina mu ni adagye saa kure no ahye bia ya no nya no se achenchene oba no osi niema no ohwe nkura no osi aduane no ane ade obesa akwa adwuma asa akwa kopesika akra de abeboa be ma no na saa oba na wo se ne ho ofe oba na wo se obuade enti wo yire de na se onyu obi ama no ne kasa ye bumbum no tanka wote wo yo oba na wote awale ase nanka eniema bu nkama fa wotiri mu aho kire ne enkwada no ho niema bi ama wo dwendwene tora bi kura de mbedi kura mpo no wunya enka won kasa ancha ye ne oba ne kwatena just 1 month e wo dan kro mane nsi wo niema mane no aduane ma no pa wi anwumre na so hwe de nka oba no nka obeyo senka no obetena etie ne ye kase before so oba be bie na no akasa ne ye de odoba pai free akoma mu nyina e do be ment oba kasa sa na onim se de akona ni no achen mekwa na se achen wisa oba mie na no kwa obi akro de ni to ne ba ana se ba ni mu krampo na e ma won kai ade bi a e bia me kunu se ade ba ko mienu bi ho ye ya da bia me de mekwa da kam na mkra me de be kai no e bia no nti no so ye be bone se de megina so akasa me tena ware na se eno no nti metimi akasa but e ma ne bi won so ahu obekai saa de na bia wonam ba bia wokoso ne mu bua no ya wo ya na doye bi na bia twam a wode na begina pempenso obi nti no obegina ho akasa bia saa de ni nti nya de amegya me kuna mana ko enti oba bia ne kuna boa ne pe oba bia ne kuna en papa pen oba bia wagye asedade afri ne kunu wo pen no se saa ba ne timi bia na no kasa wade we de afro me afa de bi si yoy ai so na kai amuna samwa ne kafe de mi si yoy na nim said ya afford na ano odinti no niema ya na koma rediem ene ye ni so afa ye ni so de abi krampo fo so be ma me di twato oba bi wo ho de ni kunu te kama na se wo ho pa na na mu wo ho oba ma ne se mefa woto oba ma da kuru bi krampo de mu obo ya sa no mbeye ba se bi atuamu da bi oba se wo de fa ne to afa krampo de ojonso a wo hu obi wo kokotelete a wo hu enti ama ne bi wo asem ne bi wo ho e hye wonom so ankasa enso obebie na no aka cha de na ha obi timi ja awade esi awade egu nkro
yakasa dia na be ma ne ga say onya me hwe so mintimi ntena biem enema pii na ye secret a ehihye ma ne wo muntimi na na di nteno before so oba be yourself also na de e fa nani so ene ne de fa ne widie mu nyina no na enya asem ke 20 no aware na ya na ma ne jai kɔ no ya na bi wo ho a enya kwade wa hunu ntina ma na yourself also okay enoti eduru baby na se sa awade no oba no enwoma fa nani so saa na awade no otumi ejai free mu a ya na edene so obeware biem enoti bema bi ka chen so wo pɛ no a ya na hu bema no se oye bonsam de ni kunu de ye no sa na bema no so ebeye no 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 enoti yebusa ya frefo ne yetiefo nyina se oba ka se akomitrim na wade no afrome menware biem a wo so wadwenkyere ene say hello hello Hello. Udi baby afrefre. Ofrefre be man. Ye. Odesi wadi na 1 ukaila. Yeti o nana 1. Ye make me say answer na oba be kan say awade we afamiti mu no. Na ni na high treatment a be ma na e pa no fam. Ubisa omara kan wa man for the see amane o kan answer nke. Me I share about the book as the Lufo, Obi share about our top and the colors. In the middle, our Lena Coswa in Kuska Emma, Lufo Ajabu, a two some Nima, Adria, Beverly Yanako Bano, Fagina, Ecosoma, who are not for fra, then you could let you. Yes, sir. I don't know Pinama, I with you. Okay, hello. Hello. Ma Emilia. Oh, man, I bet that phone in a joke. Ya jo so obapa. I've what do. I've what you do. I am Papa. And never wait, the over boss in you. A great assembly, I'm a baby. Tao, Papa, to me, I worry. That's not a top for cry. Why are you in now? Yeah. I said there wasn't a connection more their own pages than a cheap. It is a Obana man of Hokayamana and Yen of one and Colano Crow no now I feel and I'm a man of I feel Drew baby netters or what the walk cry. You feel him about would you feel a chiba wound. And I say now, oh, my own and I say now, who be that. The near money they be do on more than a cost of nothing. Was no one can fat and Gemna no was she. I don't want to do too. Hello. Hello. Ma jo so obapa udin baby afrefre. I was a few months that tunnel. That turn of who nyina ye. I said, I'm do more. No okay, yeti o. I said, I was lady, you baby, I'm a child. One time, Papa, hello. Yeah. Udin baby afrefre. Within the next Yeti o pani. About the amenity of Boston. By a breath of name on and Nama, what are you not? Oh, and then also the country. Hello. Hello. Yay. Yaw, kwajo. Yeah. I'm telling you now, demo. Ya jo so ye nyina ajo so. You need to see what I'm saying. On the corner, me see my preja. And then what do I be? I won't say, oh, mammy, tell me, don't know. Or do me. But if someone like you, but we won't view. Okay. Kwajo yanko yanim. Yo. I saw the buy. Medran, and then I'm for my grand, Yanam, man, time. In my time, don't Umudu and Nebina. Family over
Obi akata apono no. Ene se obi ko ware, oni ka wo. Wa to ko ware a, obanya tele bia han. Wa de den no kwa na obanya postcard bia yen resai. Obanya se ni kunu woka. Ni kunu we bia. Obada ni se na okojo na onya ka na obere. Ope na o se dressing. Baba bi wo ha, wonya wale a dressing de ofana kwa. Wale a tukochu. Kana se ma. Enti no ye na nam ta no, o na o sa ka bi se obi be me wu na oba me na bi wo me ma. Asa bo. E ko ba ti se ni o mu ku bi we o mu wale da. Na mo da na mu do nye sika do. Enya ka do, enya bi do ni ti no. O mu je o ma ba mre o mu wale. Ina na. Ena na ma ko Hello? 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 My TV set no enko from. My TV set no enko from. Okay. Udin baby afrefre. But me just say abande. Yentio. This you are me. Me be so never on some wash my friend but make a stand day on it. Me have to put on the phone that how was it that I'm no on your face. Me not out. Okay. Hello. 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 Udin baby afrefre. Me ba che me ka se fi an yan kwanta me de komi. Oba pa yentio. I want to do two. What are dear? What come on, shut the rabbit. Now, Miss Samuel, what you know, and yes, for sure. I remember the time of the other news. Did I want it? Hello. Hello. Omujina susu. Hello. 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 Udi baby afrefre. If I told me the man, Mr. One Casa Free Taman. I'm powerful yentio. If I told, and yet, our young corner flew. Even and Patrick cry full. Because then maybe over Shiano. If you cry, no, maybe or tossing. Over to me, a buano. I church and say, Nina, what do I come in and say, Bema with them, Nina, now above black of said, or Bella. But also a church and no many Nina, no, after the couple who before, I see near and walk on you, no couple who before. As I know who's a one car, now who persuaded to go body, you know, this are planet 2 and this crown and I said, who persuaded you for crown, and now I am quite Okay. Now, what's that channel man pass it out to her? Hello. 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 Baby, I'm free with you. What's on surface in your friend Eva? Eva, it's you. The chair of Sompa. Okay. I have a clue. Our Indian metro and the one on the other man, they are found to home. And the man next to my super folk in your singing now, so on Tennessee. There was a time or packing in their man will be a sofa phone by was going to me while review. And see, my mother, one of my be a party could see that. Okay. Hello. Hello, good evening. Good evening, last caller. Yet you, baby, I'm free with you. I've been waiting number now at the master of the action. Okay. Yeah, share the number no now for one in the new combo. Jina so kakra why? Jina so kakra. Awade ne kwa wa enu ti na mpanifo friend awade. Ye kukuru so wa ma no se ya na ne so eden. Na so mo so so de a na ama awade afunu wo mu na akọ wo mu trim. Enu ti ha ne ade wo friend no enyina ebesie. Enu ti nyame ya dumu a ene na awotwe pepepe ye behwe na wo bia wade atumi awura ne tirimu saa no yenya bia betena dwumadie so na wabechirim ama na akọ akiri kama enne yade apotwe bebrewo enne yade apotwe ebebrewo na esansa dwumadie we dwumakuo bia dawuruma enna sabre waso yasene na yetumi adibi ebesew anwumere biada
efiri edwoda ebesi ni fiada so sey no eno nti no yenko jo madwa ton de kakra emra na fe yemfa de aka no ento amoso yenko Dank Herbal Complex or patchy number 2 na Dank Herbal Complex wo ba ye efie edu amiensanie Ghana fo agina tum anya asem keto akora na esa ne nyuma pa wojo ene yade a wo senti no omanfo ebo na baso dodo no a na e kamfo no se Dank Herbal Complex wose we ma wayiko ni nyina ene se yade a Dank esa no enye yade keto akora Dank Herbal Complex ni nuro pa wode abadwa so eno nti omanfo dodo no a na abotwi ene trada Company number 2 say Dank ye ya baba so ye wadawro ma se yade Dank say yade bieda wo de baba na so ye no say wantumi ansa na cha say yade no say be producer afei na ebeba adwodwo yade stroke no wo say yade no say account na wutumi enante empempi no sa yade we no na ma manfo bi enan platform wano achim obi wo kra no a ya na sade na hokeka esitie no ede se kontomira yade akaja na woda hokaja Dank se sa no bi kra na wo hwehwe fabra na so ye wo beboa wo infertility no be man kwamo na no ye mere konye ko bustu no wate enam sa yade bia Dank Herbal Complex wo beboa wo na nyoma akonkai ede amawo eno ti Dank se so ba na so ya obesa wo yade ama ho atɔw enche ye ne Dank abatwetwen enkomo na enyoma akonkan yepa jo apa electrical sese break na so wasufi awie na akoso bonkane ano wo pebia e wo se wo yansa na wo ya sa breme kamfo ade ama wo eye signal cable na sa signal cable wi enkan ene tamafo ate so mfa so enya asem keto akra eno ti kofa bai signal cable eye jo apa electricals na edi amediato jo apo electricals ne se abedum asante abedum kumase ni nyina ne se wo hunu se ni kuromfo asantemam je behia bi eno ti na jo apo akofa signal cable ede abakumase wo manfo dodo no na signal cable eba ye wo magye atum Ghana Standard Board ede ne stamp no esiso dimayam se signal cable ebebo apa San Energy Commission for say se wo pe wo ya papa dia e signal cable ene betumi aboa empempi wo ya bi asho bi fie o wo ya bi asho bi fie sumanti toya enchasi toya enua toya nanso so wo ya no ama ufie no ahye adentia ni nyina ne se wo ya papa wanya amfa ngwa ya no fie no na ama na koba sa enemies kamfo signal cable jo akofa aba se sa wo ya no de Ghana wada no ankasa na aye signal cable no eboa papa na signal cable no wo manfo a wo mu adebia wo ya mu fie di ho danse se wo de wo ya ufie no dia enyina ma hode kane no se jiraw ni nyina ne se pania da fon kura wo be hu afa na eye kopa woya ni nyina ene se electricity bill no so eba eda fom eno ti ena jo apa se wo be kanfo sa signal cable yi e dia ma electrician fo efie wurafo se mamu nyimu hu mfirim moto signal cable na mofa enimu djuma na signal cable no so de wo ya ufia emfie dodo no a ena edie ube bie so no na signal cable no eda so eye mono ma wufie nkotuhwa se de ho hye ma wo ye mu hyehyɛw koto signal cable na jo apa se menka che on anwumere se empepranda bi ye de wo ya fie bia no so oba na so ya obenya bi amaw no de signal cable no aka ho na ndakan cable so to bi sa ena transformers ahodo nyina da wo to bi obeto a wo de begu kam no de kogyawo amanyoma akonkai e de amaw na de anigika anigisem ewom kura ne se ene anika sem ewom ne se okaso Osei Aboagye me ho na wote no a wokwa ese jo apa wote so e ma no ye kama ye ko Japan house woni MTN Dank kase no na edi enhwani mu ewo preset afam ho kageti asem na meken na ubenya bi ato kama RCC tasi rank wo denyame ubekọ na jo apaw enso ebolai na wo boa said ye beya ubenya signal cable na wo de akotwe anyina mahode kanea efiri akosombo ebani bi na nyoma akonkai edi amaw se wo pe hu nkomo biedi anasa wo pe signal cable bi ato a frɛ wa homa trufo we so 0246 905898 0246 905898 and 0543 934550 0543 934550 na ye konye kopa bibi for ye minim ye pe bibi for ye minim a ye mizo drink
yempe bibi emfa ye minim eye mizo na said ye mizo no mango flavor na manfo agye atum no enya asem keto akra miss fruit no enso eboa nkoda emo mu nyini ye kama won kala no nyina etoso ema nyoma ekonkan ema nkoda ye pa empanifo nyina tumi enu mizo ni bi na said ye manfo so agye 5G meza no atum no enya asem keto akra ni nyina ne se galamse fo agye atum sa ena mazi fo agye atum ye maame mu wo transe don hwiri pi ebo dwom no wo mo agye 5G meza atum ni nyina ene se wono 5G meza na honam eyo ya etumi boa ma de che otumi ekọ onwuma so na umpewe na apade hen wo de aperitivo aka ho aperitivo no spices no ewom no eboa pa herb ni fruit no ayemu ma se tenkom yenko ne koto aperitivo ni bi na me kanfo ade ma maame mo fie ekọ nkan no se wono aperitivo a ebeboa wo mo papa na akoda woso wafu ayan totoa no maame tobi ma aba no wate nefu no emu ayere se twene no emmoa no kra aperitivo betumi adijuma no amanafu no mu ayemrem FA Masters Limited Obasanjo akwante poso enkran ubenya bi ato na odi adi wujuma na mizo no 5G meza no se oba sompa one panifo betrase opap supermarket no ubenya bia to akogum no aton ate sofa so umpewe na opede he na ye koya nimu no na de aka no ye de bekam ho na no nwotwe ebo pamu a ye ne danka ba complex ebetwetwe enkomo enya asem keto akra ade asanteman agiatum de Ghana man agiatum ene sompa Asem Mpe Nipa kada efiada no duru na fiada duru saa so de ya na eya potwen omanfo dodo no a ena etwen ene asempa no etia yenka emane nwa ni nyina ne se apotwe ye de ato eproso na ye betu ne sre ene abasa ene se yade ye besra bedwafo se muntie ne ye ye ka ba ko ye nka biem yade ene hia yade ene hia avant ayi di yade ni ohia yade ani ohia de hena ya pa hey uni asam ka no apajansa ozi host na mini asam ka ye be mu akọ odifo pokwa bna so uni asam ka why and be so apajansa se me zo pajansa na debi me say untimi uni di obeka apajansa ena ka wo pajansa aha na nyia no aha ene nyia no doctor Esre yade abura di nyakopo ni yade na yapa okay omna samua comment bi anim ye koye nim Oforisuo ana e wala age teflahwe ase wa mutu oda ya to the first ya mfa ho me renso mfa me ho wa me na ya na ria me rene me ho kusu wa chire ya mo di first kwa chire mo sa be ka me ho na wa chire na aya pon no wo mo ba mo de bia o mo ya nya san kenye de Oforisuo bema ana me de se Dr. Danke wa doctor e mo akwa ba wate na me campaign ma wate ka kuna se wa declare ba bia wo ma de se ma declare wa ma declare ya dia ni hia wan kasa out e de internet ya Oforisuo de kwa kudia me no so mi ya no o de kan wasem Oforisuo nsem we no ya wo ko straight anya do just wa ho Oforisuo nana mu swaye o mo sesai so mu swaye yade mo ya tie nyankopon ma ne hanfo ne tie nya nananom nananom die ntia ana wadaro ma mi swaye yade ko yade ya obinwom yade yo yade ya yade ya se ko ni mo ne boy ko ni mo Oforisuo na se yetie se be mpedwasa ye ni bi ade ne wo esu nyankopon da romanti yetima sori ba abra
ye yam nye ya he for so ye te asesi ayi ah madika kasa ase mo se no nsia bo a obi nya namane no numba obi nya namane ena minu ye te aye kasa yi yen hye wrade se ye kwada ye mpa so a edefi o ana meka baby akeka kono ni fie hwa wo de men carry kra na obi se kaka ne nsa na se benese a anadwo bre so na eba ne tutu no awurade nyankopɔ na woni mo kaka sabi yeso yefun ye wo ya ne wa anwe wo sia na nipa onwe wo sia asem baba nipa na mwiasa na wa anwe wo sia na dia se na mo de mo de betu dwa se cry me dwene wo kwa mentima se o wo de wo hia betoto yade am ana pani foka se me se obi benya wa na edan fak mo fa to asuma me obi benya wa ko mi se le firi yade o foso mame ka se mi cho oh eno de agese me anam de soso eno de host madwuma eno de obi antimi ne me nyesi because ade no atia kamu agese me de soso o foso ko de nipa benya wa ne firi yade e firi yade he o foso mame ka se mi cho ade cha ade san kumase ne nke muso obi adwuma wa ye o ye nyina ebo no nsia ne ye nyina ba fie emom yade ka wa woda wa wuwu no na obi abebo pra kra ana omono meko meso nsuo ba watiam na ya beyi me noma ama nyina ye tie sompa ade ni bi no wo fosu ade ne beba se yetimi de yade ekototo se bi ohiam na se bi atia me no mienu me se ade ne ye wo esu nyankopon ahoaho ayen ami atima soraba ama moja die mu afrosa ne kachama edan ede ya bodwum kasa anti tuntum wo yenya dan amafo bi sike obi wo fosu but edu me bi ho no re ohia yare ma nipa bia ya sresrefo yade wo fosu asema meka ye nyina no edu me bi ho a yale bi tebe chew nipa ni kwase okose sika kra na le sebe okose sika yade ya abrawo na mo na se ho ode a wo fosu wo betima kwa ba na da bia ya kan se ho ode a se nkura bi kwa ka wo bia okura na yetime frɛ wo pa jo na concrete bi wo ho yenkwa adwuma ahoɔden ne wɔ hɔ na onya de ebata ho o wana ka kyerɛw hwɛ ɛne wobɛtuma nya sika wɔkyerɛ bɛhia ho ɛne wobɛtuma yale wɔkyerɛ wobɛwu owuo na yɛ ade a nipa wonam a ɛtumi twɛ ho nkwa so ɔfo so ɛnam ɛnam wɔnwo obi a wawu a yɛ yɛdeda no a yɛwayie no ase a yɛsu yɛ yɛkɔsie na wɔbɔ adaka no pampampampampa ana obi de ne sika sɛ mewɔ sika me maame ana me papa me nwɛ awi mewɔ sika pa me sika me sɛ mede konya no wɔn obi da wode pɛ sɛ wɔn obi da ebi si da sɛ timi kɔ ne ɛsa aba de a ka kurom wɔ sikafoɔ bi ɔmo maame nom a ɔmo hyɛ fam ɔmo nwɛ nom ɔmo hyɛ fam nkɔmɔ akɔtɔ de bia meka saa asɛm yi me hyɛ adeɛ nyankopɔn de adom yɛn sɛ home sɛ kiɛtɔn sɛ prepaid a kam no mienu kɛ kɔ dadadada sika wɛn ka sikafo bi akɔ akɔtu akɔgu ɔmo dɛm wofo so wontimi mfa sika mmɛtoto yadeɛ ho da yadeɛ yɛmmɔ awurade mpa yɛn nnɛ obi a wɔtie yɛn sɛ nea wotie biara no wotimi kɔba da nyame ase ei hwɛ sɛ wodeɛ yɛte atiwei wofo so woyam akyew paa woyam wode yɛfa nkɔɔ na no obi ka se bi kaka ene ka ene yefun yade ofo so ye center nyina ne ha aha ye yam ka se bi ani ho ye nam nko a enu ti hwese wo yam pa kekaw ofo so wase mo mobo edu me be na to ne nsam keka na wan na te bantima ti asem wo ye pa wan na te bantima ne ba yade na wo so wani muji na ko ka che se fa ne kwaji ofosu ni nyina so yade ama obi mekira okwan ohia de se ofosu yete watiwe se be mpredwasa edu mebi ana no man koyie enso tewa ne nyankopon ayede asanka wiem omono ni mete on ka che o menwa no we de o number we ya na yemumu no obone de atum eno nso jese se be aseda house ye de o eno nso jese dan yetimi ye de DC house sa but yade de echewa ofosu yade echewa wo de menka hwe kura no ofosu anu mrei ana wo kyera
say about 5 and I G who be the wa ya di nsuo ne ade command and am wa e free says he go nyina ofosu e due time bi na ukoji say ya na wabusa on say ye awurade me da wase ukɔhwɛ nkrɔfo ade hye egu hɔ ukɔ Dr. Dank hɔ nipa ebu fa so hɔ Dr. Dumre bi kura na sabi aduane si hɔ enso wanhwɛ nipa yi a okogu nti ese na aduane no kwa Dumre bi a watam tugu Dr. ni busa ni nya yade ye tie sompa yade de ofosuo me pa chopi eni kwase ye boss wa se ke boss wa enka ye dey ye kɔ ba bi kura kɔ bogu hɔ se yade hwede yade ye nipa yade ma nipa akusa asante kase ye kase obi akusa wa solo fini dua so ye akote bia foforo bi ma wo de ne ye hwe nye yade ti ma nipa kura ba nipa yate yade beti ma boy within seconds ye beda na kokora poso okay ejofosu ene ye ho laaje ene ye mba no wo ba asem so ma me ra ho se yade ekoto sika na wo hia de asem yeto ye ni bi ofosu ye ntie ba bi na yete asem bi mpeda se ye kasa sesi ayi ofosu wo kasa yade me yade a kabetima kasa se mo bi afafon afre ache na dwen ye ni adwen cha ye che na manfo ye ne omo che kakudi sie no etimidi sie no ofosu e medi sipi e de stamp si su se wo hia de hia na ho ode a da onyankopon ase na nyankopon wone hyebre sesafo e obetima sesam hyebre na yade de e ye dutwam mawie okay pokwa bra bra me fa sida pa na mfa nchi ya kese ma me menua Honorable George Opoku Honorable George Opoku ona ne yere Madam Evelyn yeso dom opema asem meso me dom meso mpo asem ukunu me chia na pa Honorable yankopon hira na me chia menua Dr. Dan Dr. Kesiye pa ja na no ma meduru ya me hia na duru na no nam wi ameka wasem bra ohia na sem no na me ka se bia ebia ohia na sem ye kura na ye tie sompa adaroma ye kura yes hia ne ke se kura topic ne ze hia ne ke se kura ne ya de na ya ye kura ye ka yade ya wo yale ye ka hia kura na we are brantie pa na uniska na we are baba na uniska pampa ba ho o motum timi bon watade hye munye mpobo hye munye wadwale nye wonu pampa nye sente ba ho no ano odene unamwa we yesi jimijimi no yempia o so what because that ye pia wa wuti free no here kata choba ma bia wo bia oni nyame nya adwuma o se so bi ka se here ko tutuo bla enyo here ne se wo mu a ne afrofra ro kire ana obi ehia sa gi wansi di o yesi here one year uni 10 peso da bottom ehia sem ne yeken enya bosom ne asadu 1 million da bi enu nya hia kojo to te sade wo yale ya wuni eni no kojo to hia ana ko boso petro to ho uhia hia bonto ko no obam wo yi se bola so dotie hia ebe mo yese sabi mpeduasa adwaye ye dwale bonkem ade yenti man ko ni pem yenti man foka yenti mi ma waka sabio babia wonam kwa no wo hunu sa wonam ho wa brabo asen afi woni wei echenji edane ayi basabasa yaba sompa ya dia yen kan me ya brabo m na awurade mesra osasema me kan manusi pe sa de ndiem mesra ma bi ntom wadawroma eye debate na me ka bi me sokoto dwem owura sa de manim ye no ano odere na suwa
wo be kire hia abo abra bom de sister bra due hia sema ye ka no eye akwansidie bi a emeni pantimi nkɔ nanim wo ye hatu wona mana wo ho wo yemni menyina se bi kokom dew wo minimu nyina tale wo nyenso nom wo nya tare nhyɛ dress ɛhyɛ no na hyɛ wo pant ɛhyɛ no na hyɛ atete watade ɛhyɛ ni kaboka ɛna bɔwɔ watade ɛhyɛ so yɛ ayi adanko aso ehuri wona mana ho hia sɛ tu nipa petuotuo na obi ka cho sɛ hia wotuntuo katacho be ma ne kanye ɛyɛ de kwasɛm so yare de ye ba nipa so a yetim pegyaw ɛde ko so te ye mo adwane di yade yetim ni so so wutim da ma abusua ɛba ho nkyɛn wutim da yetim wo fo kwa de brɛw eti twusu yare ni en hoahoa wo yale a yetim de wo traka memframa ɛbɔ do yale ɛbɔ wa ye na sɛ hia de papa enkra bi mro abrabom wo hia ne yare de eni atwusu yare enko twusu hia na hia na sema ye ka no enye se bi ebedu wo yi a na onyankopɔ se matɔma na kakra dabi se nyankopɔ be mo bi asende uska dia enie na wo yare so a ebedum le bi so nyankopɔ be sa yare enye se bi ne ka ye se hia eni yare entwusu ohia no ohia asemo ya emobo makobrane wo makora dwane fo nchen ohia wa won kanipa ho se hia wa brabomu a won kanipa ho emu akura no emu kamen ba bia betere bia wa brabo no wadwe nyina akosi de eni kwasesi so kankan sente pa e wo hoye because some don't even to me jale won't me nya dan dem ye chesa brabo no si ne mum yade de se dem si kana me ma no ba wiye no yare de abusua no betema ba be pegyawo yade ba kodan heba compress ho doctor be hoahoa ye be ma nro yade so be si so ye be mo hwane adi yade de ya ye mo adwane adi ne mum hia de I will never somebody wo hia e be ma brabum Oforisuo in kan tenten wo hia ne yade de yade enka ho okay yani dankeba complex enko twetwe enkomo emra simadusuo no ye be san ba ni abetwa yedwumadie so kama dankeba complex Dr. Penny ankasa ewufie ha ye no ebe twetwe enkomo simadusuo no na ye kon ede akoye nim Dr. Memo Akwaba ana yeto ye boase na doctor anhyehyɛ ne nwoma no enwie dankeba complex na ni nuro no a wode esayade no ni din no ya na eye mede papa dank pro care antima stroke eno any rheumatism no phyto care na heba tonic no ena nansen amanfo se ema no atu aguso a enya asem keto akra efiri se wo konka no ya na ano edene Dr. Memo Akwaba ye nua o panipa ne pom te sei oh yehu adom ye ho ye aso ye bibia bokɔ de yankopon adom bibia dank eguso edi ahim enya agrokra dank ba ye emfie edu emiensanie achievement ni bi ne de achievement ni bebre anye ye kura agye abosobode ye dumienu yaje best herbal mixture for body pains abosobode yaje the best herbal mixture in Ghana dan gastro care yaje the best arthritis treatment center of the year yaje abosobode the best ulcer treatment center and yaje the best herbal facility Sompa of the year yaje the most advanced herbal clinic of the year sabas body yaje the bebre inti infie dumiense no kamia it say every year bi adank jabas body I just ye dwuma ye die no koyie pabene into obi ayare bi ha obi no oba danka etomre bi mpa abas body no ye ayare fo mba ye ho no kra de mayansa na yaka akwaje I just say oba yaso ye ho no ma you have to be rest assured say we yare die ye betu ase ama ho atokra okay
Dr. Penia wo tank ena na nwumre ye no twetwe nkomo enti pachi number 2 ena dank wo nyeza sanity ye chira kwan no ne fa number no ntudwa efrise ensa na wo nsode no na o manfo dodo no ana epe wa chira kwan efrise china dank ebe ya adwuma dank e wo fa hin poten me da se pa dank ko pachi number 2 na so oba ya so yo no ma wo de fro trade car nesi wo trade junction ana sabia krofrom wo si wo trade junction wo pe na wo so ko dank e ba complex obenya taxi ana plug ya wo do beba wo mre kra wo do car na e ba so bi obi wo de private car na e ba wo betimi afa car wo de car na be rura trade kro no mu ho wo ba beto 4 junction wo afa obenkum so wo fro so kakra bia ni nyina yen sandboard si kwa no ho a e be direct wo amwaba ana wo ko Google map a obo dank eba complex ho a eno abe direct to edo aba yaso yo a o mre kra ye telephone numbers nso ye 0266 59 33 30 0266 59 33 30 ana 0244 01 75 56 o fresa na mesmienu ya obenya yen na dank ba ye emfie dumiensa no said ye wusi a wo kan se o manfo yadefo na akwa ntim bom abaso na abaso bodie pii no ye beda se e wo sa akwa so sa manfo yade emfidie be pa na dank de adwuma yo mfidie bebre de ye adwuma yo detoxifying machine na oba nipadua na omo wo se no atimi detoxify no nyankopon siesie ye mbrebo se mmoa ne ndi akotene pa wo ye nipadua no toxins a ye fin etim be nipadua so nipadua ntimi kokuru mu anobu wa na nipadua ni ntimi nyese ntise fi no ba nipadua no sa na ma wo yare obu wa bosa mansan bi atete agure nipadua no ho obi nso abosi ne niso ada yellow obu okra bonsa afi okogya na ya na jana na ni etumpa e basa abosi de pakọ no ya de kakra bia no atenka so wabre na ama ne mfene na ye ne ya yo bibi nso efe ne fatty liver ubonsa ma wachi na ye wo ya nti wo fidie bi efe detoxifying machine a obetne mo afidie no betwetwu nipadua no mu nsuo a ye fini nyina furu nipadua no wa ye free obu ha eyesa okofi ono afreso o mitimi dai pa bo so afinu mo ha nti omo a efi adokoro omo anobi otna se chara na ase apegya omo nyina betna sa efidie no mu a eyo omo ho adwuma pa no ye baako yo fidie bi so fe ne Metatron hunter scanner sa Metatron hunter scanner ne du shem sa na wakohyem bia betima hyem be 30 minutes na ascan system ni nyina wo trinwi obi bia woni pedo wani waso bibia woni pedua no bia fie no be scanne na fie na cheche niema ekoso wo saa organs na tissues a woni pedua no ne yehu na fie na nkasa kire nnuru a yemfa ntruti yare no ema wo honto na afie dia ye adwuma na wo ho atimi ato yesa so afide wi efe no quantum sa quantum ne de bonisi e project organs no eyi organs ni na project say organ we ne function no e low and an function it say sa fidie ni nyina oba yaso yo ye do be koso intenu so won free yaso yo nko ne ye hu bibia woni pedua ni be yare wan kan kire ye je okai ni nyina ye be hu sa ne esi aye wa che damage akọ so system mu nyina ye fidie ni be ka ni nyina ye wi be sa so amwa kwa lab ye wi an ensan be sa so akwa lab ne akọtwu moja inti lab ne be sa confirm de fidie ni kan ye no ansa ne treat you intenu so o ma o na nye yare a ye bo ye ntiri ma ka kire o dem na yare a ya diagnose wo hu sa yare na wo na afia ma wodru ama yare na se etukra dank wo dia droba mu 7 producer ye kan yade ye besa e dru dank apart from organic no me fan say abadru no dank sa yusu adru foforo bi ana dank ye ndru nyina ye abandru nko a ye dru bi be ma obi abandru so oba ye hono ma ye wondru ye capsules tablet ene nsuo ni nyina ye abandru de nti atesa na se ye jahabandro di pa me kai abrantie bia na mne ne ye adwuma na mne ne ye adwuma na abrantie no wanya hepatitis B wa ye no ho hwe enye ye sabe na menje bibiduro kura ndi kura na sabe no na yekonye bibiduro bi obu Sompa and ye de man na hepatitis B no ko na that time na ye dikese hepatitis B kura ni eduru efiri wo ko na ye chase ye research de ababeduru ne ye dia hwe nipa bebre hepatitis bi amomo de ekọ enu nti de ye kanyina ne se obu ho no ma wo tes abandro ne de ye adwuma pe na ye ne so abandro de eden hwe ukọ oman bi te se US omu se sika dollars opipimpi ewo ebibidro ho ukọ China se China o ma shada tie fe traditional Chinese medicine
omo ede hwe ayarefo wokọ China ayaresa nkofo pepa ye traditional medicine wokọ bebi se Germany omo hyase embrace traditional medicine abrofo na omo de abrofo duro ba ye memu ano omo mu hyase e divert akọ traditional medicine na esu eti kromu ase de enko traditional medicine bedum emno na chemicals wo mu na ye num e be se ama side effect ama so abre no ne se yepe nti e wo so obi asesa na agene se abrofo no kro omo de se nno ne ba ye no omo divert akọ traditional medicine omo nia ba bejo sa abando ye adwuma pa nti se tie memu ho ansa se ye agene se ye be ye more holier than abrofo no ye ngie bibiduro ntum na ye mbra na be cheke ni pedua mu ye ntu sa yare na se esa so ba na obenu bibiduro a eno no etimi tu yare na se ma hoto wona ba me sa question bi o ye ma me ne papa no bi wo hono ma or hypertension and diabetes or onya hypertension and diabetes be 5 years ni de bia o ya okọ hospital no akọji na eduru no onom wonum aduro ni sa be 5 years for better so onya kidney problem ada na duro na onom no ka o se bo ma yare ni fi wono asam ko lead to kidney problem to da better se na koma ye kase to da better so onya stroke wonum aduro na onom no religiously just ontum yeso onum ni de bia onum ni eduru ba bi kura mema na kro mema yom na be ma ye mere na fe na ho di nyina akofo meduro na onum no anka o se sane na ekele no na so sani pa ko be no ahabanduru a within a short time no atiesi enu nti obi a ne otie program ya na agire ne se ahabanduru nya no me ka che ne se onyi sa adwini finitrim na ombra no mbe no ahabanduru se diabetes na yew wa wo panie wanum diabetes eduro sa se la enkofom o pressure kwa na ekosoro so enkofom wa ho ade se be ma kwa na enkofom wonim se obi oba na se or diabetes na otutia adum bi a wanyini no nu asase nya white okay obetumi nya white aka ho afi owomu a na sa obai na ekuro beto no ho ekuro ni ntimi hu ne nerves ni nyina diabetes ya letimi say nerves e ma afi woni pa ko benya bibi e fa ne cardiovascular issue wa obu won me basa bo so nya dementia na afi na no achia na o ha na ntosu o ma ne nyina yare we na de ba emfa se ni pa ne num aduro religiously na de yare ebre no bradank e ba complex ahoto fie ye be ma woduro mo wanom na e believe ne se ma woduro mo onom diabetes ne be ba fom kwa na o de aduane control yare ye be to aduane o be de be control yare na ma yare na ba fom yare ni ntimi masro biu eno ne se bra na de wa ba be experience sa de no yade be ne yade be na dank timi sa yare yesa hepatitis B sa yewa tu anamone bra aso ye be sama nako obi a wenya stroke yesa no ho pa obi a wenya namu yare te se syphilis gonorrhea chlamydia oba danke ba complex aye tu ase ye manifiri ho kra ebia na awo na ye de ma oba wenya bia fibroid ovarian cyst anase wenya bia fa ne follicular cyst anoba benya bibia fa ne pelvic inflammatory disease ama wontimi nwo bra aso ye ho ye beboa mo wo bu okwa na nsuosie na gina na wodie num ama onyinse ana akora no kura wo ni yem ana wonya enemu yare bi ba ye be hwa ma be ma wonya sperm issue ai fa no oligospermia ana azoospermia ne hunsuo no wo be hwe na ensuo nko a sperm ba kokora anim wo be aso ye wa ye be hwe yi sa problem ni nyina afi ama ho ato afi e ba yare bi te se enum kankai halitosis obi owo bibi oba ya so wa ye be boa na masa problem na firi ho obi a waye obese waye kase ama na boro so na taka kribia na wote so na obre oba ya so ye be mo odura oba twe kama ama ho atimi ato enti yare house yare is a typhoid ene yare bi te se bia stomach ulcer ene sa yare katakata de oba ya so ye on ma ye terete kora enti yare ye chronic obi a onya kidney problem na se nyina pega obu okra ojonso ajonso ni ntimi mba onya prostate problem mema be bro mo jonso na mo chem be ma jonso aboso jono opro ne be mem tisania wonya tawo bia opro mu ne se basa be ma jonso se opro be memu obu okro jonso age so chem ana age so de ne wanka no no ya se ne ho tu ana mo na fo ni kire dank e ba complex ye be bo masa problem na firi ho okay doctor yem fa yema no entudwa bi your telephone numbers no is 0266 59 33 30 0266 59 33 30 afi 0244 01 75 56 0244 01 75 56 o friend number sia on sabeka okay doctor ye beda se na answer na won kono enduro be na odi abesisi wo no yo eduro we ye dank antimal x for malaria okay obi a malaria ye wakwa test so malaria bia waduro ani
dank antimal X a very good pa no ya bo say na say the opeja akosoro kakra no aha any dank antimal X a very effective pa and to be anko pese edro bi okay afa ye wo edro we so a dank phytocare okay dank phytocare ni koko we e koko no koko wo so a be hye okay aha na so enkam phytocare we enka o koko no be wo no me count we enka be hye koko ni nyina ma ho aba o na ne nuani we ye dank vino okay vino we dey so ye matim a be ma ye ma ye free ama ot meja wanan kama na asaso ahye koko no ni so pese wonum koko adura be ma wo yem ayi wo yem ne ma free wo kama ma wo ato de ato vino ba wo mpe de be ka wo so de a to phytocare aha enye sa we bia wo pese ka na akoto we di a wan hwe a ana no nko adwuma okay ne dankeba complex na etwetwe enkomo no eno ti no yekọ dankeba complex na yekọ ne ekotu ye yade ase na enwoma enkonkai emfa emayen na yentoa ye dwumadie no so a sompa Asem Mpe Nipa sompa Asem Mpe Nipa na sabri yaka ejaguma yekọ no eno ti sabri no yentoa ye dwumadie no so ohia ene sabre jade de he ena ya pa bema usu kanta kraka wa bema usu kanta kraka wa okay ko computer so dwede mra Odofo me mawakwa ba eba abe heba clinic ope ayaresa bia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hu djuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi djuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tano so akatra pra new size ewo pase wo betimi so afre ahmaturufue 0243 345 392 ye honhum and will be the area to a bravo so am sebra abe heba clinic e be boa abe heba matia kanoso 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert odofo ope baby a obekwa ye de fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na ase ama wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa ene de enidaso abefie tutu anamo na fo ni kire dank heba complex e wo pechi no matu uduru trade junction wo pe wo so wo ko dank heba complex bi nya taxi ana plage a ede obeko omu ofide won aso e be check ni pedua no nyina hu organ bia se de sie na dwuma fa na o manya nduru so a ombetimi ede abo ya limit syphilis gonorrhea chlamydia awo hu problem stroke ene esikire yare ene pressure de o mo tete brawo o mo de aso be free telephone number si e 0266 593330 and 0244 017556. And you just say, "Omu free health screening." Okwa ombe check the pedua nyina ma okwa omu use ke bia to mekane for the dank ahunto fie. Okay. Dem ha yesru. Asem Sompa Mpe Nipa ohia ene yade de he na eya pa se yade e kanwa eya na abohia so ne nam onwunu ene so eya na
asɛm a yɛde ato yɛ aporo so yɛtu no serɛ ɛne abasa kantankranka bɛma wusu na adu ne so yadeɛ ɛne ohiadeɛ na ɛyɛ paa ɛbɛtumi wɔ nana maame ka sɛm wei ɔn hɛ Sompa FM ehia wo a okraman kora adwa wo ehia wo no okraman a wo yɛn no ɔno kora no odwa wo because say ehia wo ntumi wo ankasa kora wadidie mu nya nanka ampesa so kraman so enti wo kraman bɛkɔ obi fie akwa didi wɔde aduane no gu hɔ no mo a odidi a bon se nipa na fa boba eboɔ no wɔde ahyɛ ne nsam no wɔde akɔ nkyɛn no wakɔ gyina baabi wɔkrama na bia wato ne die nso nyame yɛ no wabɔ ne die nso nyame yɛ meni wuwura a wɔma wadua meni wuwura wɔtetew ɛne mmia mema waduane di no ho anim nyansa wɔkrama no mfiu nti odidi saa no asa bɔ ne din enso nyame yɛ meni wuwura a wɔte ne nkyɛn a wɔtetew a wɔntumi ma waduane ni ɛne wo a ɛne mmia mema waduane a sɛsɛ odi no ho anim nyansa na wɔde boɔ no wɔde amane na taa so wɔbɛtia no woa asatam nya no odidi masa o ehia wa we chese wan kase wodi tio wo no ehia wo no wadi die nye wo ti ase aduane kwa nya bi no wadi ena nka mpese wanya bia ma wo kraman enti kraman no obekɔ baabi efie fufuro makɔ akɔdidi obekɔ akɔhwa yes enti wo didia wayi nam wagu hɔ no ne aduane mu tuo se fufuo sabitio abetia kra de kraman dia na ne yɛ ne ya already make it cancel new fine wo de agu plate so a ho die no no obisan say enso nyame yɛ kraman me ni wura wɔtɔ wo a so wɔtiti wo so wɔyɛ ho wonya aduane ma wuni ne me a me ma wo aduane no ho anim nyansa na wo de boɔ no wato na de amane na taa so bɛtia ne woa ohia nana mami ka se bi nkyerɛ o Black Kofi senior mine Blessed Foster insurance no so o my cars ogusu cars no ma na o my meboa na o ma obi ka ofia ha o che obi ka tie so ma me di ohia tumi ye na me ka cho no o che obi ka ofia ha na woni me kwa ofa so ye na ade na na se ye di nkomu ye kasai emfa ho se ade beche na o ka esi ho no na wo de key na ma wani na wo ho so obe from ni wo meeting unim se bi asem bi na wo beka na wache wo ka nyankopon hwa no sa kwan no so na o ma obi ka na nipa ne baaye no ye to office ho no mo na wo de hanky o de apepa na ni no wa pepa na wa pepa ha na me se opani na ade ba de na aye wa wuzu fichi no a wa pepa na ni ase no wa pepa ha no wa pepa ha oh opani wadaruma na den me pacho owu okra de nkoja o se o so enye wo hia ana me se na ade ya woti wodi na za adwuma wura na jamaica aboba no adi su aboba ohia no ohia sem no ohia sem wo anwono na no obi aboni sikatuo wo su adwuma wura abon wa mane ka na ni na so da na on to free fie ba no pa no nam fom wonam fom otito tuom na ba ti wo kofie anwumre no masa no e ka una na ye wi akra ye si meeting wo hon mo onim se ye kwa ye meeting odu one ya che ne ka papa panimu na nim suo wo chen sabe wansane a ye bo ne tuo a osu ye no kwa na me ka kire wo no wansusa na woni ho me sro wansusa me si me sro no kwa na me pa cho adwuma wura won che ka wa adwuma mu wo che ase wo pepa na nim na me wo pani asem be ya na me se wo wu kura de nyankopon ka won cheche o yire wo se na wo wusu nyi wo wuo na me se
no nyu na ye den a wo se na za nyuma ru na jamaica wunim dia bi o wunim masa ohia ya no kwa na make acho ohia ha ohia kum ni pa chen yare wa wo be wa dwen se yare ne kum ni pa no boa ohia kum ni pa chen yare ohia me say mo asem ya ye kan a ablewati ane na asem mo dia yesire em ye o ohia abo ohia ohia na mo enyo no kwa na make acho no me pa cho ohia no wa wade mu te sei ahia wo no wawade ankasa ete sei me pa cho yare de yesa yare said de dank ebeka na asemu 21st clinic enso ewo hoi masa ehia wa yade bowa obetumi anya yaresa ubenya yaresa no kwa na meka cho no yare de yesa yare o yensa ohia ye nimguase ohia kan wa no ba mu abu o ti ase abi ona seska wo ho a won ta nyare o eska fo ko check up tambia wo ko check up ne a chense we ni how bon se ayeden ya twa aduama no no dia san ho yare na wo hia abo hia ehia wa yie si fia ye nkancho di agro be ya yie no atutu mpata wo ne nkancho because wo ankasa no wuni hwe ka no krenya me anim nie ohia die nana na babu ankasa sika na ya de nyina Bible kan wasi sika ena ye ade nyina ehia wa wo makran fa wo nye hwe ehia wa wan kasa sebe wasne mu ba osuma no kra wonko me pa cho mayemfa yade ntu ohia ho ohia wa wo yare so ntia apo fusha ne brofo no wo yare so ntia apo wawari ekura nkoyie wase kura mbu wonim se ahia wo na ayi abafie no na ya mpacho adwoa esre ye abafie ka kire da adwo se nkobenya busia bia onfa mayen na nka ye mfa nya yie no na ye yie ni wi a ye de sika na beto babie da he ama ka kire wukunu ne se nkola ya no mabrenti ya wo matwe pata ne ome ye yi mayen enkunya no metwi bi mayen Sompa FM emema mienu ekọ aware na sika wo baako ho na ahia baako a omukọ fie no mu a yetumi gi baako akunya kora edima me pa cho fere ni wodi afanyamuo no kra baako pe ohia se ehia me na me yare na ye den me pa cho enfa yare ensiri o yare atumi kọ obi a so yare ya ade a yemfa nsere enti mesre se be hia wo pa se ehia wo dia wo yare ya mi yare dia etumi ba wunim me pacho yare siatica no sa eno na eso wo srem hasi a na so we ye no mo friend mazipu no eso wo to ase meboa abrantie bi tu kwan ho okunya be wanji a no wa fe ne yere na oba ye no wa fe ne yere wonim onhu de wonye waba obeduru anopa na eja na yere pedra ni bia manande o si wo adwo bla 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 na ma hwe na me pese me ne wo hie me pese me ne wo da oh miwura nyanto wase ne didi wase dabi chese buga kunya no mu an wo che ne yere wo to hye ne so na saa we no mazupu no son ne sere ene ne sere eno so echi wo ntumi nya hwi we no na de siatica ne ba no wo to ase ho no mo no echi wo ntumi nya hwi afi wo da so din ena na yere se kwamna na eden na si ye wo si hey adwo wo mi firi wo so
ade na ye yire na wo se wo me ate na ni so eche no so ye born abomu di no ko 21st clinic afi no na esiri yare ba wo so a yesa yare ohia de nana me pacho wo ohia de one eyenim guase oni anim nyam abusua pani a ehia no ti o eye ba fie a sikani tumi ka se me pacho me kodi holidays wo UK abanti me srem ma me funu no mo fa nto ho no ma hia wo abusua pani ahia wo ni nti wo be ti ase wontuma ni anwan se sebe nsamampom calendar okay what ti ase ohia de nana awale so yiska aware so yiska se wo ska me de ma sem ba wiye no se wo ska na so yare se de wo benya oba ma na tena ho kozi so be sa wo yare me pa chuti o yare bia be chu bia se wo ska na so wo japade a wo benya oba ama na tena wo ho sa kosi se sabi so obewu a obewu obe sa wo yare so obe sa me pa chu o ehia wo na so ho odin wo na so ho odin se den na se ehia wo a oba be dwane agya wo na me da ase okay ohia ene yade de he ena yapa adwumadie we edem live e was Sompa TV Sompa 93.1 na ene wo kɔ Sompa nkranza Papa Toast one Dr. Slasen Kansa o me se o muti TV no ho na o ma sra anti adehye wo sunwan ejidada enso ATB anya asem ketwa ehwe bi e was Sompa TV abrewatia ofo so ma me nchia yetiefo ne yahwefo nyina na ebi nka Sompa chief driver Dr. Sly kwasi Sompa se salas okoi salas me chia ya so on kranza we no ne doc me hu se mu enam kwan so Papa Toast ono so me chia ne papa pa ye odi dwuma wo nkranza Sompa 90.7 eya na ededam ene ma ekoye wo honti ye chia ye nuanom ne Dr. Blizzard Foster ne panyimfo ni nyina ye chia wo no kofa bai no na ofo so bema Ewurade Nyankopon wo hu sikani a owo sika pa na yade achi na ma ne mema yokofom na hia ni bi na sabi odi ne yere u fra ne ntoma kakra oh tia enkoda nya naye yakuyenim Pachame wahu sikani bia owo sika pa ama ne be masem ekofom ontimi mfa na yire kola enti ama hia ni bia owe 20 ono na na murem kwaso no 2022 sa edua ni bi wiwie no ono na efa na yire wonim sikani bia ye kasei etwe ya dia ba beto no so enti no ayenim guase ya de enti ontimi mpie wonim sikani bi aye kasei ofo so bema ni sika eye dan ma ni sika te sepo enso yakwa akosie no enam ya de enti se obi ka kire me se ehia no na ne ho oden osikra wo ya ne niam nyina te se de obi a wo ni sika he yesi pintin bi adameye se sikani di ni jollof odi ni banku ne talapia anasa odi ni fufuo ne na krante kwan krampo na me sha me se kwan bi ahuruja yetime reda enso ade achia ne wo ho se obi se yesa yade de a bible ame ati ase se condition bi ani ho a eda hoda wa blesses and no condition is permanent ewia musu nyanya kopon sachira nada osenkafo so wo bre edi ma de bia eti se ayaresa e wo ne bread ya me ka kire obi aso se ohia so e wo ne bre e na ode bre so e wo ho eti wontra hia mu a enkwa awie ye da se obi wo gidie se yade e bo no ne se obesa asore dia ene obi a wo hia mu nso no owo enidaso se obetimi asa bounce back and say obetimi agyina na so daachi bi bible share nkura bebere wo se eda bi beba
echikafoɔ na yɛmfo mu nya hwɛ sɛ yɛyɛ ahiafoɔ no yɛbɛba bɛyɛ sikafoɔ mofa nkyɛ me yɛbɛba bɛyɛ sikafoɔ anaasɛ akandifoɔ na wɔn mu a ɔmo se ɔmo nso so yɛ akandifoɔ no ɔmo akɔ ka akyire biribiara timi sesa from te hɔ daa yɛfrɛ yɛ nua bɛɛ yi sɛn Christian ɔbaa pa Christy ɔbɔ no nnwom yadeɛ ya hwan na sɛ yadeɛ nyɛ ya sɛ wowɔ sika na wo yadeɛ a na wopɛ sɛ wotu kwan a wobɛyɛ dɛn na watu sɛ wowɔ sika na wo yadeɛ a wobɛyɛ dɛn na woanya anigyeɛ ɛyɛ a na obi sɛ wowɔ sika na wobɛnya wɔfaasefoɔ amoom atena wo nkyɛn na sika no ma meka kyerɛ wo ɛnɛ wɔfaasefoɔ no ɔkɔpɛ ne girl ɔno wɔmfa wo sika ho meka kyerɛ wo plain ɛnɛ mmaa no ebinom papa do ɔmo maame nom yɛ dadi ma enti wɔn mo no ankasa no ɔmo na fidi mmeranteɛ na ɛba no ɛna ɔpa yɛ bie kwan ne yɛmfa ma teenagers ne ɔmo asisi soso foforɔ no ɛna yɛ mmerewafoɔ yi mu binom koraa mpo na obi wɔ hɔ a ɔnware yɛ no ɔno na yɛ a na ɛhwɛ bɛrima ɔpa yɛ mi sɛ bɛrima wusu sɛ ɔnhyia bi da anaasɛ ebi anadamfo bi nye bi damfo so koraa mpo minim sɛ wahu bi da sɛ wahu bi da ɔbaa ɛnɛ mmaa no dodoɔ naa na bi wɔ hɔ ɔmo hwɛ mɛrima mati bi da eti sɛ hia na ho ɔden wotatu yɛ mo ɔden wakɔ 21st clinic ama ya nyeme wo na ni nipadua ni massage kama bi na ya mema wo nuro ama wo dom pesisi wo dom pom ama wo ntini no emu mama ni nyina ya yi afiri mu ama wo dua gyina so tadua meka kyerɛ o se ya ni bɛ na wo se wo kyɛn wo ma wani nje wo ahia wo na bo yade bo galati ma ne nkɔtɔ baabi yade aso de so ne so sɛn yɛse yɛsua yade na yade bɛ kura ho na si owo na nanom ka asɛm bi sɛ owo nke ye mienu kura mpa nke ye fa ba ko ni agoro wati ase nkwa de nkyerɛ de esi kyerɛ de wati ase na yade na awurade mera ho sesie kada cho be ma ya wada pɛ no wɔse ne ho mfa no efiada wa bed adwuma fiada memenda ye hu ni biem na nya yade da afuo ya no onyale say na we are the secretary me da me the secretary am ne yeko my omunim oyine me po na adwuna me ho dodo me kakra efiada wakwa ya sabi o wo so wa na ade ne ko hospital sa me bo a onyale an wa vena ko hospital yi no now de na ko hospital na wa beda ma ade achi na wa ba adwuma fiada na ade achi a ya de ne de ne konse do na gatacho be matiase ho na senka wompe what you say na ba be ka cha me say ya ikameyi yade wa fe wo si na stroke wa chew na da wana wo saba papa bi ami ko hu na rade na ebobo wo sika pa na stroke wa che no ena ne ho wo so gidigidi ena ne wo fa ase na aso mu na tian ye tian no wala ka cha so wo sika na wo ya na wo sika e je wo so wo sika na aho na wo sika na say ya je wo so no je so papa bai wo sika na satam no nyinsa wo de kwa ye wani wo he fa ala gege wo se wani wai a wo de kwa kan sika no wo bi a wo ba wo ncha no obedi bi na akọ wo bedi na nya wo adwendwe na wana so na ne kro bi wa adaje no se nya wo papa bi a wo kura wo hwe ne kama hwan na wo adaje se wo de ba beye enti me ka kira wo bi ase wo te ho a se yade pa bebo wo diable wati a mete ese no mu a me di hia pa firi mi kura blema ene kura me ho nto me yam ne na mu biale se me ne na mo me ni je kama Apollo chiwa yare be ka me ni je kama wo horo na Apollo chiwa we yare Apollo chiwa yare sana o ka so bi ye sa da bi o mo ya me sa so be me ne kata me ko se me fu a yeko ofo so be ma hwe ma me ka se mi chro me se metie me ho oden me ni sika me nya sika ni eso me ho oden me ni je me ho nyame aya madom da bia no se me ko na me wo mafuo kura na me ko dipa na se me ni afuo na me ko ye baade me ko tutu obi nsensan ana se me ko ye obi adwuma wanchi kura mpo na se me si na me nya mano aduane a me ye okay dan se wo be ya so be we won sesa wa na ho ato no eye chan se wo be we ayi sra de namo a ye de ayi besi wo kutiri so sotro da ho what you say
na ya etia wo yale e no fa so kra wo kira ho ni e pejade ade wo poso wo hwe obi a wutimi ya wade wutimi dwale wo ho ade e fele pa ni se obi be hu adagya so ade e fele pa ya no ya ma me ne papa no ma stroke ni ade ya ade akeka mu omo manya prostate na ye de rubber show mbe me mu ankokorafo na emre wafo na ka mu no esu na ya na wo mu su no se mia ka safri me nkwada abla mu ba mitimi dwale me ho kama na ya de bia bebom na afa de obi ena dwale me eyi masema me obi ena wohoro masema me ede be pa na ye de be pa na efere chewe ye na nanu ma ya no musu ya de ni mo no ya owo mefa mi nko enye se ya de ni nko anti o okay ya de na ya hu na ya de ni dia bre wonom se obi hu obadagya no so for ma bi frɛ ye kada cho be matias na nche na keta cho de firi mu wati ya de ase pa wati aware ase wa yale wabubu agu ho ni kunu se wa ma ni busuani bia mehwɛ no Emma na sorry man kete maba wa nwadwadwafo ene ese omu yi na sema no na se de omu si di blade twetwa na se ene ade na ya arehosem eti me de ma no si na maka se ubeyi ya de pa de madamfo enka dan wa adwen wate na wo hia ehia wa enwu bible say ehia wa enwu ewia mu nya mesakra na ubese nya say ade de sa wo a wo hia so ne sa wo hia so ya de kwan bi so wa ya ne sa beba ma wonya sika me de ma no ato okay LT ohia ene yade de he ena ya pa eno ena ye de ato ya apono so yitu ni sre ene abasa What about you? Na say you wuti hoyi. Na say here wa. Thank you Baba say said you wuti wa. What do you Baba never say oh. Baba say oh here. Oh here. Oh here. Oh here. Ya dey yo. Oh here. Hey, no here. No here. Oh here. Say here what do you mean? What to bomb? One can yet. Who put this say? But I was so surprised. When you can go, but see, who you are telling me? What do you say? What do you say? What do you say? And you want what the class didn't know. What's a process? Oh, yeah. Oh, yeah. Who was so here? As a man, yes, I did. Yes, I did. Yes, so here. Yes, I did. And so here. As a man, I give you okay 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 ohia ne yade de he pa na eya wohia abohia le na mo nwuro na yade so de nipa banya wa na firi yade o de he na eya pa ne ko eva ko yanim ye ko ya frafo ne no mo akwa twetwe komo wo sa akwa ne so hello Udi baby afrefre. Good evening. About my Joe so. Yeah, I said Steven, the favorite. Okay. Yadia. Yadia and ya. Ya mumman in Yentium and my yen. A baboy pa we and at the end the 8 year. You better say Yantia in the cocoa. Our today's radio our agra. Hello. So what yara? Easy. Okay. You never content them. Ne. Asem Mpe Nipa. Hello. Yeah, good evening. My guest Sompa Nipa udi baby afrefre. That's my name na napokum kasa free bese. O kasa free. Bese. Yenti o na napoku. About so area, a friend saying, Yade ya. Hello. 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 Can you hear that man? Panipa baby afrefre.
Hello. Hello, Yade Yasmin. Yade ya. Everyone, Yade Yasmin here. Hey, I'm on for Kayo. Hello. Hello. Asem way atie for muntie mie pa. Asem way yade anu hia yase de he na ya. Tie se nkyerɛkyerɛ mu no me na me ko kyerɛkyerɛ mu ma wo. Ah okay. Ya fa de he. Hello. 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 Oh, edema yesre. Hello? Yeah. Juma da say. Oh, here ya dia he na ya. Oh, police ya. Odi for pop na so o usu abedi na chi na kram usu odi for so o usu ai Udra krama sa aswa ke krama yes I bet you ni di katuma me ọmọ sọmọ kasa yẹ ọjọ support mi mbẹ kasa na bẹ support mi a ẹni ebi ọkọ ni ma ti bi o. Oh dabi o jẹ sẹ bi a. no ẹni ọnu ni kan kasa. ọ amafo gyina ahoma so ebi a mẹbi esa asebo ya tum o de mi enwie mesrẹ mu a mẹ mo mi enwie okay mo mi enye call no. Hello. Udin baby a free. But me din de ofori me free nkwanza. Okay, yentie o. But make sure Osefina. Ya je so ohia ne ya de he na ya. But ohia fuma ye kanu me jini fi hia na hia ni ye. Utie me. Utie. Tani na ohia oje usu e ka ohia sem no. Se chobi ka usu no. Se ne pa ka usu no ko hia no. Pani utie me. Yen disqualify no. Hello? Hello? Udin baby afrefre ohia ne ya de he na ya. Yefem na ka tlefu ya hini ya le na ya. Okay. Hello? Hello? Udin baby afrefre. Jefe ambonya ko film. Ohia ne ya de he na ya. Ya le na ya. Okay. Hello? Hello? You see, ya. Yadie ena ya. Hello? Hello? Udin baby afrefre. About your friend will take them because I'm not for mine. O ka safrin dan so man. Not for mine, not for mine. Okay. About your ya lady well better. No say yadie ya. Hello? Efemi kokusuro eke ni na nkwawo. Okay, yetie o. Me ka se bi se ndibe. Efemi kokusuro. Okay. Ni na nkwawo. Hello? Metie o pa. Efemi kokusuro ka se bi se ndibe. Okay. Yare. Okay. Hello? Emo wan pa se omo ka se ohia ya yare ya papa. Okay. So yadie ya. Hello? Hello, good evening. Maje so pani pa udin baby afrefre. Ofa fa ya makasa fi mu jogo. Yetie o. Yare ya. Yadie ya. Hello? Hello? Udin baby afrefre. Hello? Oh. Hello? Hello, good evening. Oba pa majo so udin baby afrefre. Me pa che se me ma se wa me ka se ti abosu. Yetie o. Ya le ya papa. Yadie ya pa. Hello? Hello? Udin baby afrefre. Me se fi Domain Group. Domain kro yetie o. Domain Group
Yadia Yakia. Okay. Hello. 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 Udin baby afrefre. Asami kasa freedom na mididi hawa. Wanyina na usa. Hello. Hello, pacho ya. Ya dia ya wakwada wakwa. Sa. We ya na me call ba ku bia na ne wo fom. E be wo noa. Wanyini mfufu mu adoa. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Me kasa free kwadi free. Yenti o. Noki. Ohia ne na mo nyono papa. Ohia na mo nyono. Noki. Aha ana de ofre no enyina ebesie. Aha na ya de ofre no enyina ebesie. Ya hwe ne yankeka mom. Ohia ene ya de. De he na yapa. Yakọ computer so dwedie emra. Midin de Isaac me kasa free. Tradem patasie. Isaac day. Yakọ computer. Isaac Komane. Yanko. Ejo mi pe beat na. Ajo nyewe na mpe ba kuna uboma obi sesia. Say we are 5G. Drink papa. Yanko. Okay. It's about 60 vitamins. Yeah. I get 5G and one of my number if you don't do my first 20. Then take 5G and one of your number if you the piano and a menu. Put you chubby, the pizza future. Very appetizing, I'm not going to 5G. It will help you. Yes, twas. I am from home. Major Jawama, twas. 5G. Drink papa. Won't you beat no? To say what? Okay, Yanko. Your pastor now, and I'm in your 5G. In your 5G, blocking you know, nice. Then you medicine, but come to that you can be. What that you can be, Mr. Or that you got. Jaya protection, no more con 5G to help you. Bema, what's within the say? Isaac Komane. Da Bena, oh, yeah, rap, we are yourself, be friend at all. Oh, Fache, why? And when you now rap net the pa, made the waka. Who won't you say? What 13 years? We're rapper. We're rapper. To a wash at that run as a 12 foot trim. My children trim. Matthias here. Matthias here. You know what, you know, I mean, foul number no, Chama Bemuhana, Aprano, Obe Rapampa. Or see Jai, a petition, no. Na, and 5G, yes, I know kind. Aye. A petition, you will be at the Antukas will be in your being to found cocoa. Why are there by a far number? No, you do become a competition. Me sure so bit me or not somewhere out for my now so for 5G. I do have a watch Sompa FM. Okay. Dia santiman agiatum ene sompa Asem Mpe Nipa no na seven prebiasa sedie college no esie ama agro na esie aso no ano de papa na nya last call we ya kanim guasie ba ne popra dodo no ase yade ya chehia dodo no a se yade ya echehia eti yade ya no enya edu enan yade ya no enya edu nan wo mono ene wo hene yire ene ginaye se no kwasem yade ya ena kantankraka ene odifo pokobna se seven preduasa wo hia de ne nam so onwono omunya baako em se ye ya beko ya na baako bi de benum ena omunya baako enya asem ketwa abe heba clinic ye ko ne akwakwakose ho yade e wotano so apatrapa abe ene timie sanse kire ne wo de habanuro
ɛna tu yadeɛ aseɛ na wɔkɔ abu no ne nyinaa ɛne sɛ wankwankwankɔda nkɔhom yɛ dabi ɔkɔkɔyɛ brantuom ɛna wɔkɔtete nnuro no ɛsiane sɛ ne nyinaa yɛ habadrom ti no wakɔtete ebiaba na maame nim haban so anim no saa bere nnuro a maamea bɛɛdi aba a wɔde sa yadeɛ no ɛkyɛ wɔtwe ho nwi adanti ɛna yadeɛ a ɛdokoro yɛn egu yɛn anim aseɛ no ɛma yɛntumi nkɔ nipa mu no yɛnkɔ maamea bɛɛ hɔ ne yɛnkɔtu yadeɛ yɛ aseɛ maamea bɛɛ si wɔkyena wɔyɛ adwuma wɔtano so apatapa new site yɛnkɔ ne yɛkɔtu yadeɛ ase hepatitis diabetes ya yɛnkɔ yi hoyin heart no obetu aseɛ no de ama ho sickle cells no ɛno ɛna ama na bodin no ɛkɔ so yie paa ɛwɔ wiase afa na nyinaa fibroid no ɛwɔ mo duro ama na nane ne sa yonti no ɛba betumi atɔ yɛfunum ama wo so wayɔ defo no wawo no ato maame ɛno papa bedin maame abe ɛna yɛ san sɛnkyerɛ no wɔse me kan kyerɛ sɛ yadeɛ bi afuru tunwa no kosu na aseɛ obetu aseɛ na wɔde ama ho wɔde habanduro na wɔtwe mogya no wɔn adwo so no wɔde fa mfidiem sɛdeɛ bɛyɛ yadeɛ pɔten a wɔde ba na so yɛ no obehu no wɔde aduro aka wɔ maame abe na se me kan kyerɛ sa ɔkyena wɔyɛ adwuma wo yadeɛ no ɔmfa nkɔso maame abe hɔ nsa mfa ma wo dabi yɛnkɔta no so apatapa new site ne yɛnkɔsa yɛ ho yadeɛ so wɔfom kwan a 0243 345392 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 yɛkɔ maame abe hɔ ne yɛnkɔtu yɛ yade ase na nyoma enkonkai emfa emayen na nsɛntɛm mo tabiri asɛm bi ɛde to ya apron so efiri wɔfen so na asɛm efiri wɔfen so ba yɛ no anokwasɛm sɛ yɛkɔda nyinaa no na wɔmanfoɔ fra ɛna wɔmo frɛ na esan sɛ Sompa Asem Mpe Nipa yɛnkyɛn aso enti asɛm saa ɛna yɛnhyɛ sufanti no wɔbi bia da ne ho ɛbɛba asɛm ɛwɔ yɛfidie wei so no yɛma na kwanya na ɔno so ɛka deɛ ɛwom na wɔde ɛkyerɛ ampa ɔmanfoɔ ɛka sɛ abranteɛ bi a yɛfrɛ no awuche ɛne donkin na donkin deɛ na miakasa deɛ minim so yɛ promoter enka ne akutubɔ boxing ono ena ne promoto na saa donkin we die wakopie mu ewo ofen so womanfo dodro no a ena ekeka bi eti ano se wotonu bone na ne kwadu a yede bɔ no no se wone awuche no ekonya akasa bi nam so ema saa pei awuche akopiem ewo afiase na yedi na asɛm no asante mampɔn wo manfo hora police fo papa na ene kwabra menka meka sabre donkin se ono so ewo bi ka esan sɛ yɛnkyɛ ya so enti asɛm ti no na yɛ sɛ yɛma no akwan na ono so ɛka na asɛm miripe asɛm no wɔn nyinaa bɛba bepiem ewo fiduam ha na yɛtumi atu ne srɛ ɛne abasa na de asomdue ato deɛ sɛ da na empo sɛtesa sɛ emu tɔn no bɔne ɛwɔ asante fen so a dwamna kentan asase so adehyesa asase so fen so a ne yahwɛ na yahwɛ ne yapɛ asɛm no pomasi brɛ amanfoɔ hura polisifoɔ no pa anya asɛm ketewa ano ti yɛka kyɛ onimonyamfoɔ dampare sɛ kabɛyi a apolisifoɔ a wɔ ɔfiso nyina da wɔn sesa wɔn mo abranteɛ donkin egyina homa no so yɛne no ɛbɛtwetwe nkɔmɔ na ɔno so akyɛ ne nsɛmu ɛmere pe nsɛmu wɔ no wɔn nyinaa bɛpiem ɛwɔ ha ama yɛtumi atoa asɛm no so panipa memo akɔ aba hello that's it udin de say na wo sabre ehefa poten na wo yo that's it me that's p medin de Osman Isahaku Kabore sisia me no kase matia me na ya chi kakra okay Osman na manfo se ompasua so o ya assembly member eyampa yo that's it me na me Kokoti electoral area assembly member me pacho okay ya beda se na edi omanfo ebobo se donkin no eyewo a yo that's it me that's p we no me din like your friend is your how should I even say? Wahotedi for the frame donkin. Okay. Now so deep I know they say Osman Isahaku Kabore. Okay. Enti na santemo na abrantie bia ye frɛ no awuche. Na busuafo eba se ensɛ bia ense emfra
ɛkɔ so ɛwɔ fen so amanfoɔ bi a ɔmotɔn enubɔne ɛma odin ɛbɛpiem panipa asɛmi wo frɛ yɛ na yɛka kyerɛ wo sɛ na yɛkora yɛ hwehwɛ wo sɛ ka wobɛyi wano na ne yɛpusu ahoma no a na wonte yɛdeɛ yɛdwumadie yɛnhyɛ sufa ɛno ntia na anwummere yi wasɛm nyinaa ɛne sɛ asɛm a ɔmo kaa yɛ no ɛyampa anaasɛ ɛnyampa sɛ yampa a wasɛm ne sɛ ɛnyampa so a wasɛm ne sɛ yo that's it me that's p sɛ wama me akonya sɛ me so kakra me wɔ ɛfa kwadu a yɛde ɛbɛbɔɔ me no ɛho that's it kwadu a maame no ɛde ba bɛbɔɔ me ɛwɔ mo kasa fidie no so biara ni hɔnom a ɛyɛ nokorɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ kwadu a ɔde bɛbɔɔ me no a ɛbi yɛ mprɛm pii ɛho bɛhia sɛ obi bɛbɔ obi kwadu a like otimi nya ade a emu ɛyɛ dubi edi gyina so ɛde bɔ nipa kwadu na obɛtena hɔ bie wa no kɛkɛ ɛde ka nea opɛ ɛde gu nipa ho fi wie na wokɔ a ɔkyena bi no sɛ deɛ wokae ne nyinaa nkɔyɛ no koraa a nipa no tumi take you on nipa no bɛtumi take you on sɛ nea woka fa nipa no ho no biara ne hɔ ayɛ no koraa that's where ne edi kan wɔ sɛ me na mama yakye ɛyɛ sɛ ne nua wo sɛ ne n'abusuani a ɛfrɛ na awuchi ɔka saa ɛyɛ trɔ kɛse paa because awuchi issue ɛyɛ finsofoɔ yɛ nyinaa yɛnim sɛm ɛyɛ yɛnim sɛm ɛyɛ deɛ ɛbɛ asɛm a yɛwɔ hɔnom na mmerɛ bi a atwam wɔ awuchi kɔkye boy bi a yɛfrɛ no Fajo boy no ɛte maasi awuche so te saboa awuche eti saboa na boy ne te maasi se wohwe maasi ne saboa emu tintin na te se swame runabout ede ko mekru sana emu tintin na etie awuche ekochi sa branti a ye kana asem se Fajo ɛde free maasi ɔkɔkye ne free maasi ɛde ne free maasi de ne bɛse ne kɔɔ saaboa ɔmo ɔwɔ ne gato ɔwɔ ne base bi wɔ saaboa hɔnom gato no deɛ no ɔmo yɛ wɔ hɔ ɔmo tɔn nubɔne na ne sister no bɛtena hɔ a ɔbɔ me kɔɛdu no enti awuche no so tɔn nubɔne wɔ hɔ awuche mom ne deɛ no kwasɛm me deɛ me kramoni me nyɛ obi a metumi abɛtwa toa to nipa so saa mmerɛ no a wɔkɔkye Fajo no deɛ na ɔntɔn nnubɔne no saa mmerɛ no na wɔfiri ne nkran aba a ɔbɛsettle anaa ɔbɛtena ase enti saa mmerɛ no deɛ na wɔyɛ nneɛma a wɔde bɛprapra na kwaa mu a obenya grounds nti saa mmerɛ deɛ ɔna ɔni geto na mmom na ɛyɛ obi geto ɛna wɔde no ɛkɔɔ ɛhɔ no nti mprempren a me ne wɔ kasa deɛ ɔwɔ getos ɛnyɛ geto mpo ɔwɔ getos ɛnyɛ geto a wɔtɔn deɛ ɔtɔn like nubɔne bi a yɛnim sɛ yɛtɔn no wɔ Ghana bi a yɛ illegal bi a wɔtɔn emu bi a wɔtɔn bi hɔnom nti sɛnea na mesi ka no ɔde boy no akyi ɛwɔ maasi ɛkɔkye boy no firi maasi ɛno deɛ menim ntawantawa a ɛwɔ wɔne boy no ntam a wɔde kɔkyee no nti sɛ boy no nɔmba wɔ hɔ nti sɛ mofrɛ boy no ankasa a wɔkɔkyee no na adeɛ wɔ hɔ biara ɔno nso bɛka n'asɛm na mmom ne kuro no yɛdeɛ yɛhunu yɛ ne sɛ broad daylight awuchi akɔkye ɔkɔkye Fajo ɛde ne bɛsene ɛkɔ yɛfrɛ ne sɛn saaboa na mmerɛ koro a ɔkɔkye Fajo no na wɔsa hyɛ ɛyɛ a police for jacket ɔmo overall ne bia ɛyɛ police wohunu atade no a wobɛka sɛ top no a ɛhyɛ no wobɛka sɛ police ni ɛma mmerɛ a wɔkye Fajo a wɔde ne kɔ no koraa no ɔsa ka no wɔ video a na wɔno a ne gang no ɛyɛ no mu sɛ mede wo kɔhyɛm ama woahu sɛ me soso no meme wɔ hɔ mede wo kɔhyɛm ama woahu sɛ me soso no meme wɔ hɔ nyinaa ɛwɔ ɛnyɛ ma no kɛkɛ ɛna mede ka ɛwɔ video no
sɛ mobɔ video no a mobɛte nsɛm a na wɔka no video no ɛna ɔkye fa Joe yi free mass kɔ saa aboade no kɔhyɛ kookoo bi ase ɛwɔ saa aboa hɔ no ma yɛ ɔmo gato no ɛna na ɛwɔ video no mu no okay ɔde no kɔhyɛ gato hɔ no mu na wɔkyekyere boy yi ɛwɔ kookoo dua ho ɛbɔɔ boy ni naked ɔkyekyere ne bɔ kookoo dua mu kookoo dua mu ɛbɔ no naked ɛma ne bɛma nyinaa tɔ so ɛyi ne bibia firi no ho oyi bibia firi boy no ho so ayɛ ne dɛn ɛnna meka sɛ agye sɛ ɔmo frɛ boy na nkasa na saa na wɔne n'asɛm no wɔ court na boy na ɔmo yɛ no saa na mo frɛ na botaeɛ nti a wɔyɛ no saa no ɔno abɛka n'asɛm ɔbɔ ne naked ɛsaa kyekyere no wɔ eduam ɛwɔ kookoo na se na ɔno a wuche saa twe phone de frɛ boy no maame ɔfrɛ boy no maame ka kyerɛ boy no maame sɛ ne maame mfa sika sɛe ɔbɔ sika din ɔbɔ sika a ɔno apɛ kyerɛ boy no maame sɛ ɔmfa sɛe sika no mmra ansa na wagyaa ne ba no nti through negotiation no na kyerɛ sɛ ne maame ne nni sɛe sika no a ɔdimande ɛde afiri maame no hɔ nti kakra na maame no wɔ no maame no kɔsɛnde ɛde ma awuche a maame no da so wɔ saa prove no nyinaa ne beebi a wɔkɔsɛnde sika no ɛkɔsɛnde sika no de ma awuche no nyinaa maame no akɔbɔɔ no maame no da so wɔ saa yɛkɔ Facebook no so yɛkɔ Facebook no so a enti honorable eti abranteɛ no ɛna waworo no ho ama ne nika ama na dagya ne nyinaa abranteɛ no na ɔma aworo no ho saa no abranteɛ no no fa Joe no awuche no na aworo obi ho saa no awuche no ɛne ne gang ɛna ayɛ boy no saa na sɛ we akwa bi so human rights against human right o the awuche yɛ boy no oh the awuche ɛyɛ boy no na ɛbɔ boy ni naked ɛde no bɔ kookoo dua mu sei ewie yɛ tam a ɔmaa ne maame no sɛnde sɛ sika no ansa na ɔmo gya ne ba no ɛna ɔmo sɛ wie twitwaa boy no ɔmo twitwaa boy ne bie boy na ankasa ma ahu sɛ yɛbie nipa ba yɛbie na ankasa ɛna eti boy no honorable boy no pagya ne motoa mu no a ɔpagya ne motoa mu no a ɛyɛ sekan wɔde atwa no saa no sekan na wabie ne saa no eti we no ya awuche ne squad no so ɛna adi saa nipa bɔne fo sɛmi adwuma no awuche nsaa no adwuma nti saa asɛm wei na ɛwɔ court mmerɛ tentene a wɔn di asɛm no honorable saa asɛm wei kɔ court adi mfie bɛɛ sɛi daase brɛ sɛ memoa ɛboro 1.5 year sɛ memoa eti akɔkɔ baa ne sɛ na wɔ court no awuche ne wɔ court ana no wɔnkɔ nhyɛaseɛ no na wɔkɔ kakra na emom ebeduru beebi na ɔsa intimidate boy no koraa wɔ court sɛ wɔne boy no kɔhyia court koraa na wɔsɛ taataa boy no nti ɛma boy no behunu sɛ wɔn obi a ɔbɛka n'asɛm awuche wɔn na adan ne tirinwi no wɔn na adan ne ti no a wɔhyɛ police jacket no wɔn na adan ne ti no wei wɔtɔ no fɔɔsu mu anaasɛ apolisifoɔ deɛ ni bia mɛmi ntumi nkyerɛ ha a boy no wɔsi yɛ ne nneɛma wɔ kurom ha ne deɛ mɛtumi aka sɛ ebi a police ni bi deɛ mpo na wɔnya ahyɛ na apolisifoɔ no ɔmo hunu sɛ awuche no ɔhyɛ jacket wei wɔ kurom hɔ ɔmo hu video wei nyinaa mi ne o ka sɛ ɔmo wɔ video no na yɛsi apolisifoɔ wɔ ɔfisi ɔmo ntumi nya adwuma no tiɛ transfer wɔ mo daase brɛ no kwasɛm ne sɛ sɛ ɛba yɛ a police sɛm so a yɛ a mprɛm pii obi kaa sɛ ebi a wonya kaa sɛ ebi a dɔnkin ɛtɔn kokin anaa dɔnkin tɔn wia na wakɔkye no daabi it doesn't work like that sɛ wate aseɛ nti no sɛ woka sɛ awuche di bɔne bi a wontumi nkɔkye awuche prɛko pɛ agye sɛ woanya mfonyini bi te sɛ sei anaa woanya video bi te sɛ sei a
ɛno deɛ obiara hu no pefee sɛ asimesi wadi bɔne sei na wode akɔgyina so akyerɛ ɛna sɛ wopɛ mostly no so sɛ yɛpɛ obi akyena a ɛnyɛ sɛ prɛko pɛ na police da biara na police yi pɛ sɛ nipa no saa hunu sɛ mantamu biara policefoɔ a ɛwɔ hɔ a ɛyɛ adwuma wɔ mantamu biara no ɔmu nduru number of people a ɛwɔ community no mu wobɛkɔ community bi ebi a nipa ɛwɔ mu koraa bɛtumi ayɛ bɛyɛ 20,000 na policefoɔ a ɛnyɛ saa nipa wɔ nyinaa yɛ 500 nti a wohwɛ sɛ nipa baako pɛ ɛkɔyɛ adeɛ a mmerɛ biara yɛma saa policefoɔ 500 wei ɛnhwehwɛ nipa baako pɛ no anaa si mmerɛ bi kɔto tuo wɔ police station hɔ ebi ne saa asɛm yi a wɔɔka yi na busuafoɔ pɛ ne nnipa a ɔmofrɛ ɛka saa asɛm no anaa ɔmofite di saa allegation no koraa too me so no ɛnyɛ nnɛ ɛna sɛ beda ase berɛ me ne wo ka sɛ memyɛ public figure sɛ wate aseɛ ɛbɛyɛ dene sɛ nnipa mu anaa bɛdwam na makɔgyina hɔ gbee no it doesn't work like that and te saa da biara da na yɛdwumadie so sɛ yɛka na yɛnhaha yɛni a nnipa ɛfrɛ yɛ bɛɛ 100 a obia ne wɔka bi ma wɔ daase berɛ ɔn sɛ nɔkwasɛm ne sɛ biribi sɛ ɛɛkɔ so a ne ɛsɛ sɛ wohunu ne sɛ sɛsi a ebi a mofrɛ mi madɔfo so ayɛ ebi a ready sɛ ebi a ne yɛbɛfrɛ anaa ɛsɛ sɛ ɔmofrɛ ka bibi bia na ɔmbɛfrɛ aka bibi bi in favor of me nti saa na yɛfrɛ ne sɛ tama na busuafoɔ no bɛtena hɔ no ebi a na wɔn onim sɛ ɔba mo TV station nti no na busuafoɔ nko a na yɛ krado a ɔmutimi nya access ɛfrɛ ɛkom daase brɛ ma me ka asɛm kakra nti ɔhwɛ yɛntimi ntena hɔ nka sɛ sɛbe kɔkɔtefoɔ anaa kɔkɔte no a meda ɔmo ano no sɛbe ɔmo nyinaa yɛ nkwaseafoɔ daabi papa hwɛ sɛdeɛ yɛ a ɔmo si bɔ me kɔ adu no anaa sɛdeɛ yɛ a ɔmo si ka nsɛm asi ɛfa me ho no sɛ ɛyɛ saa na ɛte a yɛ a yɛnnya nnipadɔm saa ɛmma ɔmo ndi m'akyi ɛwɔ me biribiara mu saa o daase berɛ mekɔ me election kɛkɛ na mekɔɔɛ no saa mmerɛ nyinaa na yɛde wii ne koki ataage me a mmerɛ tenten ɛnso nnipa a me ne ɔmo kɔɔ contest no deɛ wɔdii second wɔ m'akyi mpo no metwii ne mu with more than 1,000 votes obi a mo so wɔyɛ tuturani obi a mo so wɔyɛ mambɔfoɔ obi a mo si wɔnyɛ hwee no metwii nnipa no a wɔdii m'akyi minim sɛ Ghana saa election na yɛkɔɔyɛ no in history ebi kura si dadeɛ a nipa a wɔdi second wɔ m'akyi no metwi ne mu more than 1,200 votes assembly election kɛkɛ o na assembly election kura mo nkɔto aba no ma ɛdɔm a ɛbɛpie kura a ɔmbɛto aba no nyinaa kura 2,000 o nso so like ɛsan yɛfrɛ ne sɛn tema ɛne akomapa ɛne adwumadene dini a meyɛ ɛde boa me community nti more than 1,000 plus people ɛna mede twi nipa a wɔdi me sika ɛnyɛ sɛbe sika anaa biribia o mehu no me saa no daase berɛ mepakyɛ meyɛ obi a mewɔ tema nti kakra bi a ɛwɔ me nsɛm no sɛ wonya aka wɔ w'akosɛm ɛde kyerɛ me pɛ mede onyame de sɛ meyi ɛde ma wo nti ama mewɔ dɔ ɛna yɛ a wɔmo se wɔwɔ gang daase berɛ menni gang biara ɛmeyɛ sɛ mekasa nyɛ sɛ anka mefɔwɔde picture bi ɛde kyerɛ wo me mmɛbu no mmaa ne mmarima a yɛn yɛato yɛn ho din DK Empire daase berɛ obiara di hɔ a ɔbɛkɔ akɔdi bɔne abra wɔde ahyɛnsodeɛ bɛto no ho so da yɛ customize yɛn ntaadeɛ kama deɛ yɛyɛ ne okay ɛnti donkey baby ɛsɛ sɛ donkey na sɛdeɛ na ɔmo si ka ɔmo asɛm no ɔmo se wo na abɛkye no a awɛmo de ne kɔgyina akɔɔto ɛna nso am yɛ jeli no ɛno mu asɛm te sɛn yo daase brɛ me daase pii mmerɛ a ɛduru sɛ na ɔmo pɛ awukyie no na yɛfrɛ ne sɛ emu akɔyɛ den kakra because saa mmerɛ no na yɛnya saa videos yi a yɛyi akyire nti no wɔn nso so ayɛ no ho obi a ɔkyerɛ sɛ obiara ntumi mbɛkye no because ɔte saaboa anaa wɔwɔ saaboa no kwasɛm ne sɛ saaboa hɔ no deɛ ɛhɔ ano ɔhye kakra bɛm daase berɛ ɛhɔ ɔhye nti sɛ obi wɔ hɔ paa na sɛ polisi kɔ a daase berɛ deɛ sɛ ohunu ne sɛ polisi so te sɛ yɛn a nti no wɔn nso wɔkɔ beebi na wɔhwɛ sɛ beebi a wɔrekɔ no
na ho bon bru ye no wokọ na obi betimi afira na obi betimi adidi dem a wo relax nti no kwasem ne se saabo ho wura na omo de bekọ akọpa awuche no na aye dini ena ne to so mienu so evidence na no nka omo de bebo no so a na ebi nhye de ni ho a emu odu se no anse boy no ne mfimu na na ye twa no ne mfinum no ena ye adanse die a na ewo ho at that time nti wei ena me hunu ye friend say oh ya boy o ninua ketwa baako a omo be posti sa niema we nyina di gu ni status omo di gu status na oh ye download ade ne 10 ti ye download ne 10 na me forward ma empenimfo baako mienu se omo nhwe de asimesi atimi kwan a watimi di obi ba faso a wada so nam abontene a mene wo kasai saa niema na oda so gusu a wo seye that's where enye niema a wuche ye no nya bi anyway ho nanka wo man kobo me chem so kra na nkeye sesi a mene wo kasai osa wo robbery case e wo court robbery your friend say one boys e ko robo enkola boys bi e wo court dan anim ho ya court dan no o ko robo wo court dan anim asem no wo court sesi as boys na ka won ya nya omo achi omo da o ma pe uja fusa o ma anya no sa asem no so esa da ho a ese twen o unipa wo na busua me so kra da se bra mi ame no ka sesi a manya problem kakra so what you say na mo nya problem na manya no ne ade a misro unim said a police for esi eyo omo niema okay enti donkey that's it. Near say we are youth organizer ma amanyuku bi. Na ya amanyuku be ya. That's where na MPP me pacho. Yes, we resign. I didn't resign. That's where your friend is saying said me see ya me niema esifa no me obi a me ya de ma na ye fe. Nti e be duru baby. Na ma hu say your friend is saying niema me hia e de aboa mabu no. The niema na me hia e de aboa no na niema akoye din kakra me so me mpa nim gu ase me mpa se ma hwe boss o mehwe aboa obia ma obia timi aye na de se na efif se fata na me hu se e bia me ntimi accomplish me mission a me de ba aye na me hu se hu be hia se metwe me ho kakra one resign and I say amanfo bi gina so mia new bia na ehye okay etipani pay sesi a se koba se ye ka se awuche ona am ejeli no anye wa na mum ono ani nyuma pa wokoye na amana kosa atebia ni sa pepepe na ade ne tie ono ani nyuma pa na okoye ye didamonim no ni sa ni nyuma pa no na ma a police for ena da se brede ya wo mu ni se essence on suro police ni nti nema wo ya wo ye ni nyina wa ntu kwan o wo sa wo dan fie sa emre santini ya police for e pen da no on tu kwan ko be bia emfa ni hunsie be bia wonam ni area ho sa emre tintini ya e pen sa popim se kumase for police yes kumase mom police na tini be ebeche okay na sesi ade na sie a sesi what to afri ofin so amanfo che anti Roberts Pew that's where like your friend how should I even say me too kwan kakra say dem si kan no ntimi ho na your friend me say yes ya be hwehwe me kakra ya be hwehwe me ntino botaya nkasa ye de hwehwe wo de say this o police na betimi amawo hu no botaya ye de hwehwe na mom da so be de me ya na de ntia ade na check kakra ana say de me ye ntino me ntimi enko approach wo mu nyina ye say kwan a se me masemba ana say bibinia a police for them fast one kwan ya omo de me fast one ya omo de me fast one da se bre ya ni enyan den why ya omo de fa kwa bi so then me try say like say on say da se bre uti o se sia say in case of a bia nipa de mfumso wo bi ho say mfumso kakra wo betimi aye nipa bia betimi aye no say say mfumso no mpo esi na say esi wo me ma kwan mu da se bre a chance Ubaka say your friend is saying, oh, how should I even say?
I don't even force to say beba me so no. Obeka se bema kakraka bi ana wudini kakraka bi ya ba me so with full force ankasa. Nti da se mostly no asemba na ese se me pie kura akọ asem a me hu se we mo le we o be pie akọ kan wasem yi kura no treatment ya de be false no nya asem na akọ kan ne problem na u statement akọ twere na mara na ne wa di no nya no ne problem o ayaka de pa ya be ye wo no ayaka de maltreatment pa be treat no eno ne me big problem you know said me di kan no me nya ba pe me pe de omo ese efata ama di manim na yes ye hwehwe me then I go and listen to what is there na makotie de nti hwehwe me okay etu wan kasa kura wo ba me ente ka why mati adase bre ye bedase so me ba studio ai sada no hye ye bo se wan kasa ba betre studio na said ye yes ya pagya wo fen so nsem no e na ye hwe se omafo ebehu babi a yakeka ede akwakwakwaduro anu ti ye de besra GP se wo fen so aposifo no onsesa wo munyina every say ne gang for no edi nkomo ni ahwe kwan a ye befa so every say aposifo mo hye enam ekwo fen so a gang sem no ni nyina ebe firi ho ya asemu ya fomu sesi akura no entia enenam framam eban se ofenso aposifo no donkin fi ho nyina o magye ho afa o mo bo ho ban anaso mo peno na ache no eno ne asem ye bo mu sa no se ofenso aposifo mo na henfo na abanti Roberts no okay na se ofenso aposifo ese ko mutimi ye adwuma za na anti Roberts fo akọ o mo na samo for sure aya makase edru mebi ho no ma ya na ananse tentan no nketwa na ya na echi wo mo ananse tentan na abo mo akase no tentan timi nchi wo mo kwakuya mo anu sima mienu donke so beba ayese donke abekasa na wo hwe mfoni e bae ya medical kasa sa no mo ya twam dadada wo se obi de hye ya cheche na bokoku dua mo ya woro no ho ne se twitwa no brante ono so damu se ono so na no ni nwa betra se kasai se no so ko so na ese nka wo kasa no sa no ma wo nyina nka ono so edai edi bonkru de bia makasa edru me bi na wo be kan asem a wo nwa no mfom so ye no ono so ka because bia na wo ka na nka ne we no asa kwa ya asem foforo na so de meka sa brante me tu no fo sese wo tie ye ne a sa dwane na wo dwanwa no ebe ma ne ho kura ye yimo ebe beta se bebia wo bia no omra no mpa nipa bi ni nanim no mo nko na offense enyo ya de tie nyina nse from media crowd de sanse mo crowd de hu hia me akwa na otwa akola ni ti no eno wasem hia me more but eno asem bi safa ne ko hia asem bi pono ama wo mu nyina ko bae me media me se ma asem nyina nsa IGP tie ne a ade e be ma tentre ne e be ma offense adwo eno na ye wewe okay media ma asem nyina no akwa na atwa di boy na otwa ni ti no ya katasu mumu aso atentre ni nya juma na ni mu nwai ni enya se aprosifo no ya tented ya de na shem ya ma ya simu bekunti ya ma mu ya ma ni hu no ya ma ne se mo ni ti na echedi etimi de atentre ni nya juma na ofenso emfa na to ma pafra that's all pokwa bena bla ya de me ni enwe obekasa ye me nim no me ni asem ena me ko bo aman ena me sa ko kroyara mi kronsia na mu fifi ko bia lowen school no wono me ko bo aman ayinkuro na me sa ko offense enne na yesu enam sumase a yesi ye hwede e kro blood de me kan nyina me sorry akọ ne say IGP ene o ma we panyini titi akufo ado edinsi offense omun sak purifo nyina omunyo mu mfa nko baabi transfer simple yes sacking transfer ai yenyo mu transfer we ko de mfom ko ka esirimfo no yenwanim temali oh no mko jintete yenyina ye tie sompa na peja za omutreni na ankoye ekoye ka ye troma yemfo se we mko anyo omu a eje na ekoso ya chakwa ketotie 20 police security for ejuma koya se na besie nie to TV kwamna ne awofeso ayemre ayese moli asabi agin sra gufom
o ti se nyi abo nko a eti yesre IGP ni yewura ekofo ado omu ne anim wo mu na me kobra bo me nim wo mu ana orumonyamfo finance minister soja for panyini finance minister na nya soja for panyini military defense or defense ai kwakwa no yede ya defense akati onua no ono na Ghana wia Ghana ya tuo ni ade nyina no oma kwan sa na ya enye finance bra adakwa de o si IGP from na nyewa ebufuo no do so ko so ano oye o ano oya eri san ni pam yensa we ana me kobra bu a me pese omu bi o mo ne be kase ne kwasem so di for pokobra ni panel members ni host akasa de ya yenko yen sisa post for war friends so yen fo mu kogu yenwan mo a omu wo tamaleni sa wangadugu no no mko training for ye wo me konko shomo ni ase omu ko hu bibi foforo na omu ho no emra he omu timi nya adwuma na no ma omu foforo me nsa se omu no omu bra ha anim guase kwan no fi so post for gu ye gu police fo nyina ni ase sa friends fo no de omu yente no me ma me kan to omu nyina etu police fo nyina mpedo omu ho eji twinko aho ekoyi omu ne me nyina freedom ho ni transfer wo omu kan okay nana Asemu. Where it yawa mama kan on say apostle for transfer offense so say so much na on match there say sa ne ba no na 20 years at the post no to atika omo ayi ne moto no the service with integrity na the tie ne on say enya police for kra na teachers from the intro ya na transfer ban ne say wo tena ba bi cha na no mo ba abusua so ahunti police for no mo tena ba bi fa ko saa na omo ne wo mo ba abusua ntinke say obi boni bi kwana ese na okoche na ese wo okoche no na wode ne famra kwan so a na wanya do bia ma no si wa hu enu ntina ya na tambia na ehu be hia se ye transfer o mo na me masem no wo Donkin de ne so Donkin asem no na o ka no so se picture na o show any video na o show ye no se wono na bua ma ye chi ya wuche na Donkin ba bia wo bia me salutu ese se e bona baso so na me eche Donkin wono na me eche Donkin awuche nu a Donkin na me eche awuche nu a ese se e bona baso no kra ba ko pe e kwa be so yes so hu video no e show ye no watwa no e na picture no etime kra no na e wo se sister no a awuche nua no e wo se no de e ho no bonkro na hwe wakwachi obi am ye yina deja so e no e against human rights na tie nie sister no a omo do omasemba ni nua no na ya chi no eni awuche na ya chi na awuche no so na akotwa obi a wabo naked no na sabe mpedu asa kwase na me ni kurosu sabe kwase ene be me ni kurosu so on yemecho ene obi no obekọ police station beka na asam ya da obeka ma na ye de na hwehwemu ene be me ehu den ene kura wo mu se awuche ni to me di boni sei ema Donkin assemblyman honorable manfo to abama no ema ni fasi ni bu se a police form wo ofin so nyina no munya o madwen se o mbekọ akọche no a meme ne be ma ba na o mama kai twebo akodua ekwa bi so no se a police for ntimi ankọche na Donkin akọche no masa ye mo Donkin abaso na police for kura wo ofin so de na o mo ye na ne mama mbo Donkin abaso kran sa na makowo mo so na chese Donkin no me de no toto bele ma twebo akodua a wo de ne ti wo boaye ma asantima ya asantima eno na se ne okan ye no krade a me fa Donkin se oyeye okay because nipa tumi adiboni se ti o na sade no oyeye no edi me pa cho Donkin family anhye ne nsem entwa awuche sekan wanya na yaka de wa money naked wo de no wo boa ma ye de ne court ma court aye den ajeli na masa se o court na enka awuche huni asem a enka ye be jan no se onko ne nipa boa ma ye tumi achi nipa sabi wadi boni sei a police for ntimi anyo a police for ntimi anya na so no tumi ye wo nipa mebrebe wo kroma na me di manusi no ye wo nipa mebrebe wo kroma so mo di boni a police for ntimi nchi wo mo okay me na me ka me kire wo enti se yenya me mic yanko enti se yenya obi a wonya police ni omamba pa kokodufo bema emma ye bua ma no kotumi kwachi sa nipa na police for mu nyina mu go no a madapa na adi na cheso wa ye adwuma cha police for kra Donkin onya adwuma boni o se ye kwasu se no credit a eno de a police for no so ebua ye a ye de no call ye no
nipa no ye jeli no se nipa ne hu ni asem a enke angeli no enti satam no donkin bone be na waye ne waya anti roberts for no hwehwe no de eno ye secondary matter. Okay. What you say? I know the idea. Woman, anima de kodia. Okay. Say juma we the idea. Why? Abrotia. Of also bema. Ni nyina nkosi se offense so de ekoso wo ho no. Enya papa. Yen so se be ensem a ensem fra so yen bre ne ko. Na me ka kire ye nua bema donke se abrantie awuche no. Se nyambra nsem se no no susu di ya. Ekwan bi so no waye na afam de ama Ghana mra na so ni mu. Ye da na se na ente yesu so afiri wo fen so ba no enka sempa emfa donken a ye ne no kasa yi ho yenim niama pote ekoso we say we ye nro etonu bone ena san so na ye nua donken ye ne kasa ye nso no enkrofo so mo wo fen so dodo na so kire so no so tonu bone enti ofoso be I say wo bi e ka asem tia no yonko yam so mo na ya campaign for mienu e wo fen so wonte no we say ebo ma we say we so katia we say nte no sabe ka se me of course na ba na eba you say please for clampa in fear my last week mo be pen kula chi no wadwane ne ade yenim se sa ne ma we say na ekoso na ya te say MPP amanyoko no kula hye no because of this drug say no and or resigning from that position na hold as a youth organizer saying edema offensive constituency no eti de ekoso ho no mimi hu ne say don ene yedua bema awuche ni nyina no omu di nsem bia ensem fata ya offense ade hye na complain but wo mu ntimi nka one wa na akwa yesi we tete nkofo gangs amoma ya we ye hwe video ya awuche susu didimu ya that means awuche no susu onye ni pa bia ne ho dwosa eti ni nua ba na obetena ase no moka na asem de all because oye ne blood oye ni moja ya chi na kwoto munti no kwa bi so no obeka na asem ayi me twa ne tia ya asem no konti no ofo so ya ka cha so obeba ha se no ma we are waiting for him ya beto nsan so afra wuche sister no no so adansem no obeka ya say ya say ayi ya friend say oyo si na wan say si a ye behu de owe abro nkuma na yehu de etuem wo okay media ma asem nyan say donkey o say awuche okura ye nsamu me kwa mo foso de me ma dwene de se donkey o se awucho yansanwu ni afua ni kwa posifo no so sa posifo no entumi anya kro ni yia na se donkey ena obi adi bone no okoche no de a na nya posifo am wo krom ho no e de ba mo adwuma no san a aban sa tuamoka ofeso posifo asem na make you etu ofeso posifo no ankasa no wo mo adwuma no san a obi di bone a mo ankasa mu kratuo na mu kura kodie kakra mu betumi da kodira brantia so akoche no mu antumi ankoche no na se donkey no na akoche no a ye mu se ofeso post for say wo madwuma ne say ye bre na so na se de donkey no so obeba no ti no awuche sister no so ewo ho enu ti no na ye mfa course no ye mfa ntwen wo mo na me sure say Toma bosume nko na wiye no na ofen so adwo aberewatia of also your number is 0546 883287 and 0243 58 another 5878 and 0552 095593 and on a good screen is so into be our how be an mistral ubetimi afraid na ya jo so yeah sorry so yeah for happy birthday and kwama ya papa ye nana ni fafe kuo no kendifo ya wono a esaye asokore mampon ohen popo ya wote adwaso nana boachi ansa debra ba ko odi afa ene eye ohene awoda ya ma happy birthday nana utumu odu ani monyam enkwa akire nyankopon emu ohene no efra domo enkwa adomo omo wunyansa ene nimdia ebroso na echen de wode adum ya wode ebo eye asokore mampon ho brei na enchen so nyankopon ma wo enfie pi ya hoden enso ewomo ya pomoden so etechire we efri yewra kwa me banfo ya ono wasokore mampon one mi ankasa nana oyire ohene iro yeboa esiama yema happy birthday nyamishra ena yesra di amawo nana mensa abrampa ese enkoma Elizabeth sewa ofe wono ohene nana no okosuku ewo living waters ya wasa esome wo ezi asafome wo soame happy birthday to you Lizzie nyankopon enkosoa enshra
omuna Samoa Bema say to happy birthday enkoma mame Agata ene ewa woda nyamepa ena yesre ede ama wo sanso so ena happy belated birthday enrada ena ekwoso mama Agata de ni happy birthday to you maga sanso so ena enrada yedua baba ko ya ye friend anwamowa ye rabozin ya wono assembly member watafo ne ho keni mata enra na ye wa wodent ne yesre nyamepa de mo nyamefa wo fra domo enkwa adomo tutu anamo ensi ye wukunu bozin oso odo papa ye nyamepa na wosre ede ama wo Nana Kwame free ye nua bema sentreni odini juma ewo Fox FM nana ene ye wa wodent no yaba wotiri nkwanya kopon emfa ne papi na no enno mo fon fra domo enkwa domo no ani so ade hu nyina no emremo emfa ema na Fox FM wanso ena ye nua bema Dani Kwaku Owusu dodo na efre ne Dani boy aha ene na woda Dani Nyankopon ni shura ne kwatenten ya hoden mo fa Dani de na Fox FM studio no to so mame nyamepa na yesre ede ama wo utiri mo po nyina no Nyankopon ema ne mremo efai maye de otwato no Yero Samson Kenya meche Mr. Samson Kenya meche oye general manager ewo Hello FM boss ene wa wodent no ye ka cho se Nyankopon koso nhira onfon fra domo enkwa domo oma utiri mo popa nyina da emrem na efa afoforo adwuma se de da ne da wo ye edeboa emebunu no Nyankopon tutu anamo ensi we love you so much happy birthday to you sir also yankwa Nyankopon adomo a edwada yasaba behiem okay dwumadie ye de kona wie ya ne sa ote wo mono asam wonka odifo pokobra David ote ne ka bema usu kantan je nadwa ohene yire mame yeboa akua asuama bronya woya aprewatia na producers aboa ma dwumadie ekoso ekoba jasi sempremo bema oyukoba kwaku yeboa bansu ni de hye no sa na aduana banana yaw mensa abrampa watafrija wono na esai chichi fidie mfruma ede emame ukọ MC aho a systematic abadwuma ima Dr. Selasen Cancer wo nyina akopiem ewo enkranza wo mu edi dwuma ewo ho papatos wo se anwumere wo amfa Asem Mpe Nipa dwuma di eni agro kra nyame ya adoma wo chena donku brem healing point dwuma die no obete ohne yire mame yeboa akua asuama bronya nenka ewo healing point eti ya nya daje efrisa yade a na wanya daje ehwe healing point na watie bi se de be ya obetumi etu yade ase kofro buofo mpa ba masuketu amiyi pebre na Osei Aboagye Oforisuo ni tifoso me na mete adwam nam de Asem Mpe Nipa ekọ bohye asase so makramo mekọ long time.